Kosemaremi, Yesu Kakra Mohammed Kakra Namje Kakra Yakanja Chemu. One more war basic one could Jesha free the Tiapa computing. KG1 Kosi Basic, Katie Vatron so, Science and Massey. Preschool damage remote of foreigners, one Kosi KG2 no. Dumbrace language and literacy. Katie Vats phone computing, calendar and writing. JHS one Kosi Fred on science for RMB, social studies, computing, career technology. Yen yes, some questions I will roll some more co. Setemina, say metem ninata, chapo champana perfect, or the Esum war. Kumasa for your coputo Japan station one Cranswa Dansoman. First of all, one abu chaquine, and Cranswa said the Tiano Danson to Crumonoa. Woman of an abe bia, your tonton, maybe above Ramoa, was a perfect near Mobina de call, neither could you chuma. Number be for perfect sword, a 0243299938 and a 0540 755465. I was here for vitamin cannot dear no, Upco Jaswa Pebinum, William Fanny, maybe Adam Frafra, you win your beba pa. In Fedro Nunia Vita Macnano and no manuma, so ya womb, whoop, choco, banana, and strawberry, and ignata, a be a womb, calcium omega 3, 6, and 9, and we are in room quan to one numbers, yes, you, Miss Lowe Cafe, be a denimy and Fenya Mabian Suso more, into one of my yaman quadani be san said one quadam woman anymore, be biada from the Mabodum Tinoya Wofua, one quan quasha baby, can't see soon conum, ya faco fiena quadano, and ya be enum. Now, Spring of Life International School. Driver ya wo betwi bus na bus driver ye pe won many ya nyo no nko a wo mo assign up a house boy wo Tafo Club 600 when je hu so be bus driver anase house boy dia for 0277874911 0277874911 na wone makase nyumai na eboa asosene na awie sama wodro ni nata yakenkane ede amamo samfo efa John entry boss yakolabo ya so moye mienu midin Mami Ajoa Nyanta Tando meni Azunaba ohene kwabena boaten Afrika siano emu ensam eni Asem Beba Dabi Asem na nya ba nye ne boa pa kwayo asem no ane de no aba ne basa asomifo wo mo je bredi kotu awusuna ofantwi ne space ne tanani ase no wahwemu gin wahwemu ohuru sese fata ye bekan Elfafo na ofenso nkomobo abrofo sam wo fifiri ho ba ye ne se wobra ne aboso kan matwo bi kai bi wone trailer ba ko ene no manu mam sanso mo so biom sanso jugumu tie awiai JR-1357-W edone ka trailer no ne no ma edo na chese kobo mu manso nam so ma ne japa no edebrubru masabre nipa mienu ba bi omoda ene enya mienu bi nso de wo mo chese wo mo apura enye anase bi kura no mienu awu na mienu nso ba bi omoda no enye kura na anopa no Adwanyanta ne DJ accelerator down ponkomo emoti ntwumo avro edipo na yinkokotie no achi beba na ebio no ye na hwese ne tibia no esitie enula anwumre ebra na abodu nsia kwobon anwumre nonso ana enya ne ntie se nkonhia bi asi wo fe so kwantimpon so a ufra nyinkuro eba asio wo fe na utwa ya na kyese wo fe so na waduru eno ne ebo anan ekọ wa na kyese ye abuso kan matwe yi ana walodu store ne ma eye carpet bibia bi wom kina wom selection wom odi ba be store enu na enchiremu a enya a kire se ebra wom sane asio wo fe no ana driver ni a wo twa abuso kan matwi anyaka bi ehia no ana ese wo so no wo so a obi ahun de ye ya trailer ye walodu na de brane e de bo abuso kan matwi to ana ode ne tale asio bridge no etwi no a ma eja tete no enam se ni ma ewo aboso ka matwe mu eyati na ne niam etimi ekate fire etimi tija etomu na bra wo mo mbeto so ni kire se oba no akofa niam na na ebo bena enam so meja atomu bi antimi nkonti trailer driver baako ene otimi di nachi ekọ ya wode ahomabo mu otwe ba ya madam ni yito for na kire se driver ne de wankasa kra samre de o ma hye Krobea oba na to na nanom wansie do no oba ne de o ya fisuni di hia ye frɛ no antimage wo mo ye store no wo fi so kokotia samre die o driver ni so ode ne ba no ono de o fa ni di free kumasi a samre ni pamienu no o mato na nanom e wansie do ye no ba police for ni fire service for aba so sense no anwumre ni si ye no o mutimi be fa wo mo mawu no edo mbe pie mu o fi so maase edo ma ba be hye mo kire yo o driver ni a mutimi di be bo sabu so ka metwo na e trailer no wono no ni mate ni no ana wo mu praia wo moje ayarve
ɛyɛ abosuo kan mɛtwe no deɛ yɛayɛ no number plate ne nyinaa tete a yɛnsa ka trailer no na metumi nyaa number no mepaakyɛw ɛyɛ JR 1367 JR 1367 ɛyɛ W number registration number no yɛ W yɛbɛserɛ sɛ yɛnto yɛbo ase ne yɛnyɛ nkakra ne yɛmu akwantufoɔ no ba ne yɛmfoɔ mu nkɔ ne yɛmfoɔ mu mmra na driverfoɔ ne akwantufoɔ fene yɛsɛ yɛankɔ ama a yɛbu ada na si yɛbɛkɔ ne nkwanhyia bi bɛba ne yɛntimi ama deɛ na kyerɛ sɛ yɛankɔ ama a yɛankɔ a ne nkɛnyɛ na deɛ mɛsrɛ mpanyimfoɔ so ne sɛ menua sɛ wobɛduru ɔfii mu a sɛdeɛ duru anadwo a esum so wɔ ne ade no ɛnyɛ yɛnim sɛ nsuo no ɛmpɛ nkɛnyɛ no koraa ɔmo kwan a mbɛfa so a mbɛyɛ na nyɛ wei nko na asie da biara bisi wei na aba a memfa ne sɛ bɛtumi de bi aba a obiara ti bi nti afutuo nam de ma ahyenkafoɔ nam saa de bi ama mpanyimfoɔ sɛ kwan no baabi sɛ ya wɔn nyɛ na de esum so wɔ no ɔmo mfa nkɛnyɛ amobɔ so oba a ɛyɛ la ya de tumu ɛmɛdura na dekora ɛsɔ mɛ kyerɛ kwan wesan ne nyinaa ba apepa nti afutuo nam de ma ahyenkafoɔ na bi abɛso mpanyimfoɔ so na mpanyimfoɔ so mɛrɛ saa mamra ne amanneɛ bi wɔ hɔ a wɔn nyɛ na esuo wɔ pe enipa wu hɔ ɛdodo minya kakra a nso me de bɛma wɔn no Eljonfo Yaman Bofo DJ Accelerator Down anopa no wɔte nkɔmmɔ yi ɛde ɛbaayɛ ɛtebia ya ye akwanhyeko mu nam so ma nipa mienu wɔn mo atwanse do mienu aka ho bi nso de babia wɔn mo ɛda no ani nyan oba baako bɛma baako hyɛ sɛ akɔyɛ nsɛm de gya papilo guso opuso ahoma no nanka yenya DJ Accelerator Down wa na wɔkɔ ayasabia no tebia nkasa pɔtia primpra yɛ kasa do wɔn mo mu nanka ɔde ho amane abo nti eguso epuso nya no a bebu nkɔmpa abadwa yɛnto aso na yɛtoa so deɛ na yɛbɔwura mu wɔ awerɛhosɛm baako nso a asi wɔ kyɛ bi ne si ho nkwantempɔn no so aka ho bi ma nnipa baako wafiri mu yagyagyagyagyagyagyagya awerɛhosɛm yi amanneɛ no kyerɛ sɛ ɛno adwoɔ ɛna ɛsi amane bɔne kwame agye ne mboaten wɔne apuoyɛ ma ntɛmpanyin a wɔno ɛna ɛkasa ɛde ma dumgya dumakuo no ADO Daniel Akɔnɔ ɛde nkɔmmɔ ɛma ne de ato n'anim a wɔkyerɛ mu sɛ ne wɔn wɔ hɔ a nɔpa bɛɛ nondu abapa ni sima be dunum eno obi efreye se de asie ne ntom kodu ho kra de na se 10-15 pepepepe eno omokoye no na se kai bi na ka no se de aje no abusua Opel the registration number no GT 8521-N eneja amumuna fasho ne emunuto ha na emunato ha ewi ase e ba bi ekotworo ye no kwaye bim wamokwaye de na se nipa baako afrimu ema afofrom yensa de ba bia wamoda no wame pra emu oden pa na edi o kyerɛ sɛ wabra mokwaye no yonkwaye ba bia na ka no emunumunu ye kɔhye ye no ne tai se guase no ni nyina da papa ya na se asam no na se eni nyan papa a aka ho bia nipa baako afamwo afrimu wakyerɛ sɛ hwehwemu awodo bia de wasɛm yi ho no de abasai afi ene wo benya botre na wɔmadom mo sukɔ no mahwɛ de ebekwa kosie wɔno mu a wopra ye no wɔmo wɔ he wabra edio wɔde nsami ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu ama ye no mumientie sadie osikan yenya call free one of our officers reporting an incident chebi kwana so nti ye ne emrantie no bomodin edru honom ko share situation on the grounds ampa ye kodu honom na accident has involved one Opel Vectra and casualties no ewo mu a omuhia mo afem the Ghana National Fire Service nti ye bomodin eji wo mu inara efrimu edom ma vehicles ahodo na etwam do mu ko chebi government hospital for treatment na yetimi eyi mame ba ko na one na kemu pa yi a eyi ne wie na we free mu kakra ono pe ne mame ba ko na oka ho na we free mu a aka onga na omoti ase no nti we ne nsem kakra na ndra no esi wo eye chebi kwan so efre bi owura twum bro no ba ko e wo chebi kwan so efre no owura twum a eben odumase ampa afe no ehya ase encheye nenso enema ekoso no accident oyi ni a ekoso no eya adoso nti we futu kakra the Ghana National Fire Service eti be march mo mu an se ya draw po no titiri no omo e de ehye ne ebakosi ekwan so aye adwuma ye be straight bebre omo ye all the necessary checks a e work an ho ansana bibia e okay for e use for purpose a asana di kwaka no esi kwan so e de afa ebusuafo ne adofo e de akọ omo various destinations ye be sere se oyo senkani na se wabre ana se bibi entimi ma wontimi entu ka na ye be sere
home na fa car ne ma obi ana se enkokra na emu ebiom so speed ahodo ene overtaking ahodo no so no embrace emfamaye esanse ekwan no de ya man nanso ewo how a wo be use na between the makodu with destination enti ebesere se se nyamencha de the Ghana National Fire Service ati omomrantie ne omabawa no estimonten so a omoreye education ahodo e de buati memofo yebesere so omoba mo nchen ene mabaye education afa fire safety tips ho a omonye asopa na omomfanti esanse se di tie enema ebeboa bebo ye ho ban e wo man ni mu afida sese ho ene akwansia ho a eno betimi aboa ama man no afa no ntoma pa e di afira ani ayati ye eye panyina wono na ekasa ema dum jadwumeko na po yamantemu ADO Daniel Akono Eljon for yentu ansem no so na yebo penhwam na yakob kwa mensimu kansre biaye ya ye kire se hode wo mu ye fu papa na professor na si man ba ko ye friends ye champon sa na yedin diama yen ya wanya mfinhia no adunum ye twitwaro na ansa na ye bekro ye champon 7 mu no ye mbu nkompon ko biu accelerator down aba accelerator anopa wo boy yen komo efa na yesie wo fin so kwantempon so ma wo ton class nyame adon akwa kopie mu wa ya sabia ahwe no mu a ye to mo to wo mpacho wo koye no de na asase biom boy kase awie opani tati na dawase wa akwanya wata jama mi enu anan ko nshai ti ya na ya ro hoseri na no pai manim samsam ma amtie de na ti mura ani mura ani fami ni to ya mi pitche la na ni ti supra di mu oden ina do mu ko pie o pe so aya sabina enu na ne ni ba ni foso o yan ko enu da asi tam ya do ga ni chen kani die na so na ba na ma pa ko se die ti enu na me ko ya ibu ya hospital na che sa branch ya onu ye mechi ni no paswa da bi da ni ni na enu na me bu sa na na so ya e kire mu kire sa na master anade na mu du ye no ono short one na nanu mo nsie do a amre bi ko short ba ko ni enam so ya kire me ni ntino na na bushia ba o mo pe mu no no ma pa ko pe ni kra bia amre bi o kire driver no so short one na nanu e wa nsie do a e ya abra ko tem DJ dasi ebrupa na guso ade akire de besi bia bio nso ya bebo akache DJ accelerator down the way for offense so na odipa ebuson for na yedu be kwa mensimu menko be kwa mensimu a yedu ye no abraje bi e friend say ye champion wonye mfirincha no dudum sabre wokope bibia ba betu na ebuson for ne yire ne ma won mo tempentin kwa pa kope bibia ba na wo mo dia akwa kopie mu se nipa bia ye nim bia ya won mo firi wo mo atwitwa no say ga se kase abatoa wo mu dwanam no saa ana akwakusie ya wo bom kyerɛ saa asase a ya wo ye so kua no abushanfo saa asase no ya asase a won mu yam ho kyerɛ sɛ ntɔkwa asi ho no ɛso ani so ka kyerɛ ɛno wo fa kwati kwan so kɔ so nam so man nimranti won mu kɔte no so brɛ ya wo mu atwitwa no ni ama no bɔfo nana poku ɛno ɔde ama no bɔ no ɛbrɛ yenkuti nana ukọ be quite country abranche de friend ya tampon wonya mpinsia aduonum na onfri be quite area ho na de tem se wakọji yomnente bi a oye na okọ asase so no na obi nso ba afa asase ne ne bia enti o ma ne nya adwuma enti kikiri ene se amin obi akoto ahye ne so a omotwitwa no country be quite country Asem na meken enwuram okobush so okoye adwuma so hwe video no a and how the video no to your friend say seniani ma manfo hwe obehu ba bia asem ni siye na arehusam say sabi ewiase ye de koy na sabi unua ohwe unua nim na otwitwa ne sei enti asem na bedi positive anim menua abosi wo mu hwehwemu emu ni wo mochire a me ka sei omuguso omu ye hwehwemu be kwai eho na sete emu ni wo Abrantia no your friend you were champion. What didn't fear you 50 years. But onye asantini but sabi oye sevni eno beje yemi enche sometimes it's in for no ba ya santi memu anu a on beje ensase no why dey e develop e bi no ko but empenifo sem pe bia kodi ene be ye dey ene nam asem ni no menu asese a police for gusu a omo ye asem mu hwehwemu asase na mesem no kasa yi
sɛ apolisifoɔ akyi obi di a n'anim. Eljonfo ye ko ye be kwai mensimu nana poku eno de amane yi ebra ye wiai. Na yɛto so deɛ na wokɔ social ɛne ne media ne so a adeɛ baako ya ɛgye ne home na ɛyɛ lunar eclipse a yɛhwɛ animu sɛ march ne da ɛtɔ so miɛnsa ebesi ɛwɔ wiase afa na nyina bɛka yi a emere bi ati krom ha ne ase bibi ba bɛba eclipse of the sun ɛne we kɔpɛ space bi no ahyɛ ɛnyɛ sɛ ntumi nhwɛ wia ɛsoro bɛyɛ bebree ɛna san bra ne deɛ wɔn mɔ bɛkɔ akɔgyina park so akɔ akɔhwɛ bie kɔhwɛ ya na sɛ ne nyinaa no na nya asɛm ketewa na deɛ aba bɛtɔm ne sɛ match ya ne da ɛtɔ so miɛnsa ɛyade a lunar eclipse bɛsi na wei no wɔhwɛ abɔdeɛ mu nyansapa na sɛ wɔbra asase no ɛbɛbɛ awia anaa bosome ne bia ɛna esie na wei minute no aduowatwe mienu pɛ ɛna bɛkyɛ 2 minutes pɛ na wababa betwam ɛkɔ na nkrofo bebre na atu ne din blood moon na blood moon no ɛkyerɛ sɛ asase no ɛbɛ awia no saa no na wɔn ɛkɔhwɛ baabi a ɛnɛ yi obi kɔ ɔsramo ne da na sɛ akɔyɛ kɔkɔ ndi si ɛhwɛ ne mu Saturday no deɛ wobɛhwɛ wie mu a bosome no ɛbɛyɛ kɔkɔ nti no wɔn ato din blood moon no na animdifo akyerɛ sɛ wei ɛntɛ sɛ kane anammerɛ bi deɛ baayɛ a gye sɛ ɔm de ahwehwɛniwa bi ba na wahyɛ no akɔ akɔhwɛ bi dabi ɛwɔm sɛ bosome no ɛbɛtɛn ne wrɛde bɛyɛ kɔkɔɔ deɛ nanso ɛhia ahwehwɛniwa bi a ansa ɛna watumi ahwɛ bi ebiom wei no akyɛ koraa ɛna minute no aduowatwe mienu 2 minutes pɛpɛpɛpɛpɛ na bosome a ani ba bɛyɛ kɔkɔɔ na ba bɛyɛ aba bɛda wiem ma yakɔ akɔhwɛ bie no ɛbɛkyɛ adu enti sia no wiase afa na nyina ɛtwɛn sɛ march ɛda ɛtɔ so miɛnsa no bosome ɛbɛba bɛda wiem no ɛbɛda ne ani na akɔyɛ kɔkɔɔ kakla deɛ kan sɛ lunar eclipse no ɛno ɛna ɛba bɛsi ɛwɔ awiase afa na nyina Eljonfo na yɛntɔ so yɛakyere nkɔfo ɛnan bi yɛ susu sɛ wɔnom na abro abrantie bi ɛde wɔn sa keka no ɛdi n'ani sɛ prefer man nam so ama wato anse do na chifo praso police station cells ho na abrantie wɔnom anu nuanom a yɛkyere wɔnom mu nyinaa yɛnyina na nkɛhyɛ cells sɛ nkɛfa yonkro nanso yesu sɛ wɔn abro no pa na abrantie kana sɛ mu wɔnya mfirinhyia no aduanan ye George anim die ntimi nti okopie mu ɛwɔ adabampro no akyire ne sɛ ɛne akoda mɔbɔ nsɛ atwa sɛ ketekete kura wɔnya mfirinhyia bedu nan ne ho bɛ na akondo ɛne yɛse wɔyɛ ne sɛ ne wɔbɛ no bia sɛ de obi nye obi na sɛ wɔwuropu no ɔyɔ no no wɔyɛ ne style bia bi na nso ma yɛkyere no ɛwɔ so aduru akuapem ɛbɛn asenfo su municipal hɔ no baabi ɛna kyɛ sɛ wɔkɔyɛ saa biribi a yɛte saa no na wɔn kyerɛ sɛ November bosom ne deɛ ɛtɔ so aduonu nson wɔbra wɔn bɔwura sɛse na abratie no wɔda tim kagya saa kyerɛ sɛ ne wato ne ti akɔkyiri yɛ no kyerɛ sɛ ama watoa nsie doɔ na abusuafoɔ kyerɛ sɛ yɛde no ba yɛ no bɛɛ 2 days ne fo amienu ntɛm a pɛpɛpɛ ɛna kyerɛ sɛ owuo yi ɛto no na posifoɔ fira sɛ wɔn mo hwehwɛ mu na wɔbra mo hwehwɛ mu na wɔn kyerɛ sɛ abusuafoɔ no ba wɔn bɛhwɛ ɛmu no hunu sɛ aseɛ deɛ nsa keka no so hunu sɛ asɛ ne ho atwitwa mogya gyigya ne honam nom ne adeɛ ɛno kyerɛ sɛ sɛ obi paa na asɛ de ahyɛ da adi n'anie na panipa a wɔno na woba ɛyɛ Central North Regional Police Command no a panipa a ɔda wɔ no ano ɛde so opi ɛyɛ Ibrahim Kwei ɛna wɔpani di atwitwa yɛ wɔkyerɛ sɛ nhwɛmu a wɔn ayɔ nyinaa kɔsi pipɔ sɛ deɛ amanfoɔ susua yɛ no anaasɛ sɛdeɛ abusuafoɔ ba wɔn bɛhu mu no sɛdeɛ na asi ayɛ mu wɛde obi na abo no nampa wɔn hwehwɛ mu no na ne nuanom prisoners no wɔn nyinaa hyɛ sɛ so no ɛna wɔn adi no ani nti saa bere nipa nan ɛna yesusu sɛ wɔn adi nyame brase mo te saa aposifoɔ wɔn asa ate obi ɔsa wɔ cells bio aka ho ama na nkyiripire no yɛnto aso ɛwɛ ɛjɔnfo na hana na ɛbrɛd mama kwan yɛde dumienu brem kase bɔ nsɛm ni nyinaa edi ɛsie ɛde afmabɔ ɛwɛi wɔ French boys akolabo wɔ no ɔbɔ akyi tɔm nsɛm afro nyinaa no wɔyɛ de mai papilo so ka ho bi ɛno ane ba studio ha kwame gye ni mboate nkɔkɔ tɔ ka ho bɔ akyi dɔm no ba saa so na wɔ fa ɛyɛ ankre ayi ɛyɛ friend sɛ Aja Sam ankre Sam ankre Sam so ka ho bi apia ka ho wɔn nyinaa ne boa maka sɛ boyɛ dɛdɛ mu dɛdɛ wɔgye brɛ kan yɛ asomfo mienu kɔkɔ bienu asona ba ɔhene kwabena boate na wiai menimenu aba mame
Ajwa nyanta tando. That's a bria so de akure kai ni nyina wo nakachi wo de baba so mutimi anko ba bia. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ah, you know, be no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, A support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 877907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawi in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to make in kind kama, or cabrofo. Wow, now can walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. Up to mono dear, Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia, our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equasi basic 6, English, a free basic 1, equasi junior high school, near Banner combined store, or Nina B, English nom, and maths nom, may say, books to be anywhere, perfect series, any B, Nagias, and Naka, and some were prover, into a batter Pian Kotobi Maneba. And that's a way, dear, so could be crabbe to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school a here one more at to phone call put to a station and crying down so mine first stop and your mama beer your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Otec 1029Fm. FDA aje Jordan Kratwayatu. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye de hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie.
Krobea Nana Yaw Asante Asem Beba Dabi Akakuna Bete Onua Ori Abe Akusie Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Akokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Woha Wuko Tie Hefa Piao Adani Muguhura aye ni na asienka ho ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na weden ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan ko emantie no wo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metinya tiato obrani hu hwibio pata ya kede na ade akyɛ na ade aso bi 102.9 na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyense yɛ kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyinaa ho ban e bibia yɛ tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkire ne duma ne ntumpɔn no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mo gu anim ase ne saa no mo tie wo mo ka se adwuma no mo ye no emra wo mo mu obi anim ase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo ho ti saa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen Ofa obada Beba Dabi. Okay wodi trumutu Beba Dabi. Menye bi kwada anu so ye bi Beba Dabi. sama na ya na wo hunu wo mo e wo wonnam so mo no ba beda no wo mo tetete sei Oh mo fe pa kokon me hu tuntum ase ba ko pe na se tuntum because black America have cut oye dia me mekano say have cut we say have cut oye nubia ba ko pe omo meka nyina kokofo nko na eya enum no omo ba week no se duru ma ne so no omo ba eye the same people na e ba no omo an sa ba da bi o ne nka mani baje we mu ba na ade tia fofo na beba ba ko kura wom de wo fu pa Otec 102.9 FM onu kwa na su wo su pa e ma na ba ni nyina onu nko na su enti every Monday ekosi Saturday no e ma different enya ba ko e ma different we mba na ade tia fofo na beba ade tia fofo na beba sa ko si Saturday o won ba ko so a na foforo so aba foforo te sa de ai and toilet janai Monday no meso da nam da ajanam ye hodi suzuka eno so bedam ana obenantim ato ebia Saturday me eno so from Monday to Saturday ebo wa meso no na midam Otec 102.9 midam say dem bele swimming pool no na me shem ebo wa first new age bi na makwasa makwasense tweetem no tenten mani beba mo na se che se ori nyina blog mama wuram se ma miti nyina awuram na me him na oma hu omo wo ndam no omo de omo ba eye etumi sore da yem na sole ejina so ene ye ba ya wuti feeling wo ho feeling no obeti no no enya say eya feelings nko na wuti wo ho ase ya wode omo de on ba sole mo mutimi eya djuma bia ompe Asem Beba Dabi ase ya wode 102.9 FM ba wuntimi musa wo mo hwe dabi chese mu jame nka no oda hoboho ase obi a wanuma do bia mo bia sleeping tablet bi na wada ase obi bia opese o kasa so wuntimi ase opese o ti wani so wuntimi no sa pepepe Because you pika toilet no no shego mani. To me play no. After no so that you bia no me take toilet. Na so that you bia na me take toilet. Me papa so. I was film ya me fale cleanse. I don't say that be any anya de papa.
TC 2023 first January so first January wono no dia ono no date dia so opesa wo kai no ba me date dia me so me January so no do won kai me anopa me no senior ma wia hata ye hyedam didi amedidi abi mi pia no oba bia bo mpuni mpu ewe kura na se ho sana ne mpana me di minim oba wo de singlet ena aba no asa bi na na be ka chen se mi am ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe ne ma edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne so di koe eno a emo anwa tin tomatoes geisha sika sa wo hene nya se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet ya aba no eso the singlet na be ye dey o de be ma no se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mahu cake bi na me se me kwa akoto ntime pie fifie me kwa akoto cake no na me share again o de singlet no brand no bon so ko hwe ball park nkoto cake ni beto dem na me se me ko park no so e se me hu se again no so na ni kire park no so me ko ya na again ne to ho go top plot 2020 me hu da na me ba setena am so ko kire me plot na ono oba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne se so wo obi a oni be din ko ma me ba se de ne se dwana ya na me pese me di ba na ntina pese mo ba 102.9 FM Asem Beba Dabi aba kura se fa me nante ne enko plot no so am fa me anko nante anko plot no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na me hwego mienu nyina so e wo park ne so tam so obi a wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem be na mo ka na wo sa ge no sa ta mu ye de na hu so ye boy ne mpra Asem Beba me pie free ho no Otec 102.9 FM the chance ni so ko si ho a me ba dem no na picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu ska ahwe ne hu school enti wo de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so ile jatabi Beye fra
na wiai odoma nkoma nyame ayeyie enka wudin kronkron no awiai odoma nkoma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awiai yema yenho ha ena wiai yema yenho akwaba yema yenho ye hyiehia aha ye Otec 102.9 FM sunie ena ye da foforo ena ye da atwedi ampototrobo nso kwame basa yi adom no wasan ye bio awiabrei ye hia se ye ba besom na ye de adesua ene adekire dwumadie no ene e ba besom na awiai dwumadie a ye die no ya na wakai na wahye ne nso se da biara da ye se oba ye Facebook ene ye YouTube ne so a ye stream show no live obe join na wo join a wada meburu eya ahye ma wuni anu nya adesua ne adekire dwumadie no bentie na wonya bi nso nhwe ebrekro na mu na wie wadwenkyire bi a wo no wo de betum wo comment section ho ama yen ye beje na yakan no kama wa fidie yi so na ye de amawo na wie obe hye me kase share eya hye ma wuni anu nya adesua ne adekire dwumadie no bentie na wonum nso nya bi hwe na afi wa like o comment nso o de betum wo comment section ho ama yen ye beje ne akenkan no kama wa fidikasi yesu amu obi ate wonka ene uko Be Love Radio ne so a yenuanom we wo Spain onom monitor show no live ene krasi asumdwe nkamo ye chiachia mo yedamo asenso seda ne da mo fa yedwumadie ma adofo gya bitie ene se wo ba United Kingdom mani mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onum nyina wo UK mani mu awiei onum abade mu abiebiem dwumadie ni twago ena ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Racus FM wo Belgium ena ye wo Sky FM eno nso wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu onum nso abade mu abiemu a dwumadie no twago medi de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakan nananie ena wiei Krobea jata mini wasan hia bio awiei ye ba besom oba de chiame awiei akwa bebro ya eja akra wumpom te sai nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kronwa ye da nyankopon ase men so me ho odin ye da nyankopon ase awiei asan hia bio na ene eye benada ene ye bosom ye dikan afi mu no ne de to so dumiensa ene nso ya san hia bio wa ye ba besom wodoma nkoma de ne afem yenyi de na onipa de wo betumi ena ye fasom eja kwa me wo ho nana me wo ho ene nso ye hia wo sa pepe ne tie ye ba besom no na esum yi emu nsem doso da bia ye kase de ye ka no de efa wo ho na wutie ye no ya no atie na de ayedum ene ba bi biara won so wa wutie no awiei mama won so akwa aba na machia won so ye da wasenso se wa fidie no eda ha na won so wutie na ena wiei abo anidin de ako se ni obi anim abo ako no abo ako eya abo a otiwirem enua so ena abo ako otie nanso ako eye nipa nyonko pa entu behwe ubeku obi fie na kwa ewo ni fie no watumi train no to the extent say oni ho na nipa afro bi eba be wura fie ho a oba otumi ka kire no kasa ka kire no se wuni ho no ebia enipa asomasi eba be wura fie ha na saa netie ena akoinu osa akwa aba onima man ena woni a ekowirem kochi nko eba fie no wode aman twa ye de kosi ho abo akoba onimunti ena woni namu anu kotia aman yi so onipa da se ni anya no wonya na na ene ode ne ba fie beton no ena wode ne mani pa afro de open pet
wagye no ene natena watete akoya ma akwa nyini sabrei akotumi ni nipa no kasa otumi ni di nkomo kama na yeina dako ekwa pie nipa no de na hyedi buom ene wodna ba besi edi ho na wosi wa na abo asre wa ba ne nkyɛn ene obeka kire ne se hey ako wosi ye wosi wa wusa wa atabante semia wosi wosi nyeni pefie na afire o eya abonten yenye de ne kwayem yenye de ne nuam na wo de ti a woti hai wo hu ade yi a wo hyemi wosi ye me fie woso oboa enye ofie enipa de wo nam nkoasom mu entia ne yete saade a dwene ho na pekwane a obefa so a obedwane apie enti oka asasam no de kira abo ako no na wabre na dwen foforo akwa ehuru nipa da sani wo kwamone so kire se adenti na abo asrewa ewa ataba te so no a asrewa tumi tu asrewa tumi ko ba bi opebia nanso wono de enipa da sani akye no de na hye saa da de buo mu na wo pese wo gye mfra ana wodi konkonsa kowa de kire no wo kanipa ho asem hwede ekọ no abebusa no ene wo ne besa abonten enti ene yete saade a obepe kwane a obefa so a obedwane enti onipa ede akọ na wo hini dade ne pono no na wayi ako ede na pie na akonso hwe ekwane a onipa efa so de ne hyemu a otum enti dako enipa yi akọ abadi ho wode nasan ho wapie okọ adwuma saa konso ahunu kwane ye fa so bienti ene nkakran akufa so ene obie ye na wobie ye no na niso aye no ntanta na niso aye no ntoto kire se ye chi ni free kwa yem de ne ba fie no no osua no onim hwe enti se wo tuoyi ba bi a wo kọ ni nchi hwan no wo kọ ni busua ni ba no onim no ne maame ana ne papa ne hwan ekọ busebusa ne honsem we ya na yei ene ohunu se aboa ponche ene ne ma edidi ho ene ne odimirika tu ya kokwa ene okọ aboa ponche nche no wosi aponche wosi ye wosi so nimme wosi ansa o ya ko wosi mi ye fibua wosi da bi nipa na ye eche de oba fie na wonye fibua wosi sene menye fibua de a ediai na bantia mi wo fie wosi sene mdi nka aka kire wo no eye saa pepepe nete wosi ye ne me pese mi dwane efiri nipa nkyɛn na me kokwa yemu na kwan ben pa na mefa so a metumi akokwa yemu na yei na aboa ponche wo kyerɛkyerɛ na kwa yemu de se wa wani tua ene da mensa benkum so hai enti de hia ni se odi obetu se ne ewutu a wonamu a usu bi a wopese usu a wobetumi akoto wo no mo ete se wa na ne odo ho akobɔ won na wo aponche kasa nsem wei ede kyerɛ aboa akoi ena na kyekyedeɛ wo twam ho ena obeta ba bi na otie nkomo ne bi na aponche tu saafo nyina de akyerɛ akwawie akwa ye na dwen se obefa aponche afutuo na odi aye adwuma ehwa na kyekyedeɛ frɛ no ena osi ako osi miwura wosi bra ena okɔe wosi wunimme osi na kyekyedeɛ wosi na ensem wa wubusa aboa ponchi wabusa ponchi se kwaye no ono wakomu obida na muntie o afutua na kyekyedeɛ de ma aboa kono eno na in the year 2026 medibi mawono se wutu kwan akwantua wutuo no wani da so pa se wo kwa akɔpɛ biribi pa na ade abafie na sabe wokoto se enipa bi te ho kwan no onum ntu bi da onko akuma se da onko nkran da adan na sa nipa no na wo kwa akobusa ne kuma se ana nkran asem wo ya abo a wutumi tu fa wiem kwa yemu na wote abo aponche wo hunu se kwa yemu no wote wo se da bi ondi otifie na de wono nko kwa yemu da na wonim kwa yemu abrabo anyanyam bia se yetu kwan na yakokwa yemu a eye saa nipa no eye saa aboa no ene ekobusa no ana enu bi na awie wa wutie meme ka kire wo
akwantu a wutue de wontu saa kwan ni bida ye musa na sem wo saa akwantu ne ho onko nkran da enso osori a enkran asem wa no waka ka hunu se hyane nso se de wo ka ni nyina ye yese no de kasa saa nipa ne yempafutu fudi ho enti wakwantu a wutuo abrabo akwantu yi wawade mu akwantu yi se besi ya eya apede watu bida oba wafo wo sori ya wo sori yi wonamfo num nyina ya ma ya wo no nware ye afutuo be no de be ma wo hwe wono mfi a wadi yi o be ma mese ne pe be ma mfa nu nkofie ye nkotu ni tinsa hwe se ne watie yi o ono na ye wadamfo onu ne tufo de fa wawadiem sa akwantuo no awade akwantuo no watu bi da na adan nene onu ne tufo wo sa akwantuo ibui de Asem Beba o edwa ye die yi owure wonu sa edwa yi wonim ho ma che hwe onu na ekiro na yesei na fafa ha na kire ne ha hwe o made ode be ma o na nsubusa se experience wise ni pandie enu onim edie enu onim ontu saa kwan ni bida enti sa wokoto wo wakwantuom se nipa bi atwa ahia na wodi nkomo na wontu saa kwan na wutu bi no a onwei eya hweyie na wanhweyie na okoje afutu a sene ye koye no saa ne pepa ena wie Krobea masemu enie obadie akra masemu o one kasa da siebru na nyame ase na ye nchia ye tiefuo nyina good ejabo ache maezi oton paint menchia no oni amunu jamfu a akra dia mede count dia hu se enipa bia wa futu a ye gifiri ne ho dia mede count dia no on se aponchi wotifie endike wo ko ye no okobusa ne fie asem na nka aponchi ka kire no a enka na atinye bia ni ho efiri se aponchi nim efie nsensem no ekwa ye fa so we banche ho no ne bode ene ne yakeka ho no eho no de wa bidim na emom ewura mu asem a na wo ko bisa no a wo ma ne sa akwankire no ewura mu de no na aponchi nim asem we ene ye nche ne nso entinye obia na agi afutu obia firi ne ho ewo obia futu a wo se wo gi firi ne ho de nipa ni nim te ewo ho no ono ne ekwaje sa futu no edi firi ne ho akura obi nim aware sempa o sa nipa ne de ba aware sem akuro no mantem wo de enim se nipa so masi tie so okwaje aware sem nkire firi ne ho ana adwe nkire firi ne ho a wawade be ye toten obi so de ye adwuma sempa se usika sem nkoyie ana wadwuma ekofom ana opese obi adwuma bi na wususu ho de akere no ono so wo ya ade pa obetimi aboa wa ma wadwuma na gina adwuma na eba fom na ubie no apegya obi so de ye no enti se wo kwa akwaje adwenkyere ana afutu obi afiri obi ho a enye obi a ho ane akwaje afutu obi a hunse afutu na akwaje ne sa nipa no onim de wo sa nkyerɛkyerɛ no ana sa afutu no se wo ye ne sa ebeboa wo papa efiri se obi wo ho a sa afutu na akwaje no onim ho nim de bi a onim ho hwe enso wo hwe se ne ebi a oye pani wo kuro no mu eni wo wodi wo kuro no mu nti na wo kɔ no ho se me kɔgye saa enkyerɛkyerɛ ana saa abusade ewe wo no ho a obemma wo bi na wo anhwe yi a obɛyira wo anhwe yi a ɛmoa wo nti de mede ka wo de ho ye se wo kɔgye afutu a penipa ese fata ewo ya waben wo saa de koro no a wo kɔye no mu se be ya wo ma wa futuo no a ebeboa wo akora wei enam de ka de no da sieburu ena wiei J Max mehu se wa ba live ne so osena na ya Krobea Asante yes mwashase ene ye enjoy educative program no se wo ba United States of Syria yenso ye wa ha enya asem ketwa ogoro mense nie no osena mo akwabo enura mehu se mo abewura mu no na mani agye kire se ye betia futuo nsem
na ye de bia boye ne ankasa nso bra owusu sekire nso abewuram ene ose akra ya Krobea Asante kunzu dom ya brafo yensu yenie na akra Asante ye de nyankopon ne ase se wode ene bnadai enso akyeye ene Sarah Matthias ene ose akra Krobea ye nyina ye de awurade aye ene wie ye chiachia mo pa oba United States of Accra yenso ye wa Ghana ye monitor show no yankopon hyira mo pa Crispo ono nso ofufuo ene ose akra Krobea ma ha o ene wie fufuofo yenso ya badem ene miaminu ba Miss B United Kingdom munwo ose hello nana ya Krobea Asante hello dear na wie mensoma ba homa ne so nyankopon hyira Miss B na onye okese Yehowa nka ho ene wanam ntio nyina mu ene Filipo wokwa America sem no ose nana Krobea asem no de ebenya badabi Awurade nyankopon hu ye mobo wono anka ye ho ontutu ya na monsi ye no mo ayen ene me baba frempon manso echa files nana Krobea ne maami ante Mary jenisofo no wo mfa mu ni agro nyankopon hyira mo pa ene Mustafa Said brami abusuakruwafo no wo nso aba ose akra Krobea nyasam ketua o ene ye ka kire mo sa mo fire antibadu wono woton sobolo nana Krobea tia wotie mo pa nyasam ketua nyankopon hyira no nana buadu enso wo United States of America mu and was good morning family Otec busua me chiachia mu New York for yenso ya ba homa ne so nana kankam buadu nie akra Krobea mani age se matemo nka bio ya adesua ne adekire no a eno anso na yenso ye hwe amoa Emmanuel ewa Asante bekwai apaso eno was akra Krobea na yenso ye monitor show no live ewo Facebook ne so yankopon nya mo kese pa wate na wonhyira mo na wommoa mo wose akofo wo UAE eno wose hello nana menso me hwɛ mo wa ha yankopon nya mo kese wate wonhyira mo Benji wono nso wa ha wose mfansi se wiafo nana Krobea yenso ya wa ha yetie mo okay awiai adofo yeshia na ye ba besom enra Asem Beba Dabi enkomo bi ba yanim ya na eye awurabe bia ye fredo afia frempoma de koye ye ne se awurabe yi nse nra na ye hwehwe na si o na de koye ye ne se ebra no osua adwuma na krachi bi ebehu ne dada na dwen ma no ye ye mo lie no ye ntro ni twam tie be dada mo odada no me no betna enti eba de ayo ne se ono wa abonten dan o mage yi ne kodɛ no abehiem ene wo ye de obeye wia na ene agei wona no okɔ saa bre no na aba ya ne nso ne maame enwonko ene tie wo patase a wusu adwuma wanhwe so ansua na adwuma ena olumai dada ba ya na twom wanyem no geni hu so wanyem no ene odi mirika kwa no se bra o se ye o se kotokofo ama park yo no se hwan me nya kotokofo ni me phobia o se hwede America no wonte ase kotokofo na hye kokko so oba ka se kotokofo ama park e kire se wanyem o se he wanyem ene mi kura mi tu kwan ti mami ntu kwan ne nkomra na me ba ya ka ho asem me ka se na bosome na ya betwam oba ya akra che nda so wo ho na ene wo mo call ye ne de nyinse koto animu ye de koto animu owura na asem a wo kan se me kura me ni na jai dada ti we wakonyem na de abehya me ntisa nyinse we me gitum enyeye abaye ya reso ede ne bre abobo ni amani hunu ene ode awo akwada no owo ye ba animu eche da krache ne frɛ no sa dada no de mehwemo no ma na Vodafone for bi ya na battery hyem nyina bie ene o man 5 cedi saa bre no se je nakɔ efri ho wo frɛ krachi na krachi ne tene nka se yo no apɛ no wakate ne dwe saa ma se sei akwada ne mfinhia dunkunu mu no wokoi wono awesoa ma akwada ya kɔ secondary school akwada na wie na akwada ne wie ye no afi na luta aba akwala ne nso so se wono nso pene papa ehunu pene papa ekira kwan enam saa yosunti wakobusa maame no enua ama wabɔ maame na mane na akasakasa bɔ ne akwada ne ntem ti akwada ne kura frifie
so ɔno nso kwa akɔpɛ adwuma ayɛ ti maame no onim baabi a ne ba ne koraa wɔ ti ɔde asɛm ne bɛto yɛ nim sɛ wɔno kra kye na ankasa oluman no yɛfrɛ no frimpɔn bibi mo nhwehwɛ maame kwan frimpɔn aka oluman ɔhwehwɛ kwan frimpɔn yɛkyerɛ kwan a wɔwu akwadaa ne nso ɔpɛ ne papa wanhwɛ yɛ a wɔne ne ba ne nso ntɛm bɛsɛe kyerɛ sɛ de ba no wabrɛ ne ho 19 years ni enya asɛm ketewa ntiam wa no ti deɛ na sɛ sɛ yɛyɔ number 1 ɛne sɛ yɛbɛ reconcile maame ɛne ba no ɛnora yɛdi dwuma ne wie yɛ no yɛto nsa frɛ akwadaa no fon so ɔgye yɛ so ɛnɛ ɔne maame no aba abɛhyia ɛma sɛsɛ yɛ a yɛkasa yi ɔbaa de akyia me maame anya ne ba ama ɛba enso enya ne maame eno anko ne yɛhyɛ dwumadie na ase o maame enya ne ba abie ye ni opin ama eba enso enya ne maame yɛne akwadaa na kasa tunefo ama akwadaa na gye atumu sɛ adwuma na ana ne maame kasa yɛ tek no ɔyɛ na nyɛ hokora no ɔyɛ no na ɔyɛ no apra de nkwanta wo okotwa sos ɛwɔ ho na no nso kora no wɔyere wo ho a dodo a betumi atwa na tra katua de bɛma wo enti ɛno no no ɔyere ne ho a 10 million ɛno onya enti yɛ calculation ma ne te aseɛ sɛ maame no ka sɛ obetwa susu every day 50 cedi sɛ wɔne ne beto ne beef no a obetwa de ama no di obedie di obɛhyɛ ne di obɛtɔn ka ho tie yes aka calculation ne kyerɛ akɔda no no ohu sɛ wɔboa ne maame no a ɛbɛboa enti wate aseɛ sɛ ɔmfiri fie bio efiri na ɛkɔ ɔbɛtena ne maame nkyɛn no ɔne ne maame ayɛ saa adwuma no yɛtu maame ne nsofo sɛ wontwa susu no mfama no akwadaa ne sɛ ne pepa no ba yɛ no waanya mienu enti saa mienu no maame ne nso ahyɛ yɛbɔ sɛ ɔbɛboa no ama na register no watwerɛ hyɛ sɛ bɛyɛ akwadaa ne betumi atoa so ti sesei ɛno na tumi asie no deɛ da yɛ nim ɛne sɛ yɛde bɛtakre oluman hyɛ bia wamfrɛ mpɔn ne apɛ n'akyira kwan na deɛ bɛsi yo okay ɛne ɛfa no nso toa so mame fa toa so mame na afei yɛma etie sese asa na etiefo afi yɛbɛyɛ no ɛba ya patepa ne abɔ ne update na kyerɛ mo na mahu na nkɔnkɔba na afi na na sɛmu yɛkɔsi sai afi yɛnkɔ ne saa yɛbɛwo mahu no ententem na mo nso mo hu ne saa na wunya no na wasom wase enne na wɔtwe pepepe wɔbɛba fie ha na yɛne wɔne maame ne akɔla ne nyina asia na de net yɛ ne sɛ na abaya ne ma numbers bebree frɛfrɛ no ɛno nti na ɛma yɛ de ne yɛ saa no okay but wɔsrɛ wɔ wakwantum wɔdi dwuma bi yɛ wɔ akɔla no hu ne da na ntingudi asini o sika nkɔ no hoda sɛ de maame ne kan yɛ no wow na mmom de ɛba yɛ no abusua ne behyiae gɛ ne nim na abusua fie gɛ ne te north ɔno so te south okay nti na ɔmo expect sɛ ɔso wɔ wi a ɔfa akɔla ne mra fie na nka ɔmo ntena so because of abusua ne mienu ntam no na entwa eye onim ba bia wɔnyɛ mo no sɛ de na asɛm a wɔka no nti ɔmra ne sister no mo hɔ yɛ ne papa fie ne nua no mo nyinaa hɔ no mo nyinaa wɔ nti ɔmra na ɔmfa mra na ɔmo mfrɛ nanka de wɔ hɔ no ɔmo yɛ sɛ ka o sɛ de no de onsuro nti nyankopɔn yɛ adom a ɛbenada ɔbɛba na yɛ ne abaya no ɛne akwala ne nyinaa ahyia wɔ ha sɛ die ne o sɛ die yi o sɛ de maame ne hwehwɛ bia no ɔbɛyɛ ama na koma atɔ ne yam no eburu daase eburu engine room enti atiefoɔ saa asɛm no ɛnura yɛde hyɛ aseɛ no resource wa aba ɛnɛ ɛnso nie ɛnɛ nkɔmmɔ no bi wɔ ha ababaawa kɔkɔɔ fɛfɛ kama ɔno nso wɔ m'anim ha mawura akɔ aba ɔho te sɛ good wodin de sɛ mawura nso de afia sɛ nnura ne nne nyinaa afiafoɔ nko a afia pokua afiri he na ɛbaa ha apitisu nhyiaeɛ so apitisu ɛhɔ na wofiri wokurom ne hɔ paa ana wofiri baabi na bɛtena hɔ apitisu hɔ yɛbɛwo hɔ anaa sɛ boase ɛna wakɔtena apitisu deɛ na yɛawo boase nti ama wafiri boase akɔtena apitisu ɛne me papa ija aware na kyerɛ sɛ wɔsɛ yɛkɔ apitisu
awaregya yɛ ne ma mo kɔ akurase sese mo kwan no wo ma yɛ abo wo sa kwan ne so no wonam so no anhwɛ yɛ wotai mu nyina betwa wo ma gu so ba jo mo nguso amansia central for DC awaba keka ho odi oba ye nche keka ho wate sese wudi free buase pa oba de achi ame kwatwa piase ewurade a ataba maame a adroba fo e wosa kwan ne so bre dunkwa ne buase kontempo pa o kwan fo kwatan tan bi pa adroba fo nam so na saka yi aba foforo sa avozi no wo mo de wo nam sa kwan ne so wo mo ni to buase o na saka ne kura hwan na discover saka ne de bai ade ye family car na ye de ye long distance journey pa no ehu wa hu nansan se ne vozi ni nyinya akwanhia basa no botaya ye de ye vozi no enye sa botaya na Ghana ha ye de ye do ye de ye abuse bibia we abuse everything enti sesi akwanhia basa vozi ekum nipa eprepre nipa mom hwe ye o mom yan hwe ye nka ho asem o na ye tam bomb eno o man tiase man Ghana ye teso no Ghana mpanyimfo mu nhia o mu ne MTTD fo no mu engage wo mo o na mo ahweye ne etena se ye hwe han a Asem Beba Dabi o wo mo nam sa kwan ne so a wo no mu ni ntoboase ekwan ne ye kwanfo oboase ekodu nkwa sa kwan ya na didim ekokatakwa ndika afrikuma se hakro ekotakwa wo mutumi fa sa kwan yi so na uko hwesa kwan wei pa a airtime adintina enkura ye tutu gold wo so moma ye nsam ye mo bossa enkura ye tutu gold wo so ko oboase ko hwe oboase ina rose kura no ebi etan wonam so kura na se wo di free konka junction sa kwa kodu sa nhia ye so ho ni nyina ye oboase ayo wonam ayi precious yi mu kowura ne nkwanta ho sa wo kwa fa nyina mu honyina adai amani a yetu sika okọ pa wo so bia yetu no ye nia hoto adai ye die na wudi firi kumase ha ekoboase wudi fi anyankwanta ekọ na ye papa eno nso wo mu di speed ramp agu kwan ni so nyina se kwan ne so from anyankwanta to buase ena wudi firi kumase ekọ anyankwanta kwanfo kwantan dan enti sesei pressure aba ekwan bi aba be yemfichi kwan wo fa mpa me sokoban na te se de wo fa de akwa kopie trede no no ase wuram wo ho eno so de uledi akopie samfi eho na sa kwan no na sesei abeye busy road pa because from Kumasi ha to Anyankwanta no ekwan ne nye kwan na tan contractor ba so eno o ma bedwudwi nchenchen no ne kwan no dem kitua bi ene mu asa tutu basa adai Kumasi bo ase kwan fon kwa tantan ena mo me nam so adai Golden City Dabi to stay up it su dia da so ya abo sa pa adroba fo ba vajan nkakrakra mfa ne sa why na ye nhia so fo so bumping bi pa wo ma ye wo nhia so krumu no wo ma ye ohwe a wo mu ntwi kada bumping kakraka wo ka te sa adwua ka akra ebetwi nhia so fo bumping ebetwi mi se nka mtwi ka obo ase apitiru se nka me ndravo ma ho mbesem ka ntinka me ma munya ka akwa apitizo nkra mi kunu ye drive no na e ho chema ya ani e wo bre droba fo be kompriama ne pa wo bre afia prokria ede asem ena wiya yi ede wafri boase apitisu no ho a de waba beduru yanim hai hyase na kyerase me pa jo wiya de boko sunya boko sa mishia papa bi na ofre apitisu ho a nti ohunu me ena oye so be wala no di nka ka che me se wo yire ena me se mate nti menene di nkan wo baako na onye me ho ade menene wo de tosu mienu na onye me ho ade nti de tosu mienu na chi no ena oye me ho ade ansa na me wo de tosu miensa no ena ode be ye me ho ade nti menene tete wonom saa na yale bi bebo no
ti yale ni mu no me di ni chini ya ti menini nyina kora ye koje ye tu Yakubu komfo bi fie e wo mla me kora na yawo mi Kristo ma na me boso me nko boso so da bet papa no enkwa gi nti me ko boso mi fie ko tena hohwe na ti ono akasa hwe de na e ko na eden na o prese komfo ni nyino na komfo ni nyino na ye bae nti oye asase no ka kire me se na yere panyini ne de one ne te kono no enuam ono so one na wo mienu ti wasi fie ni bi wo hode ama no na ono so papa na asase no ka kire me se one sister bi wo ba ko oba on de one na anwale nti waje plot bi wo kodie mo wire ade ama me ma no me ne ne akwala no na me si yo wo mamienu no mamiensa ene sa sister na one ne wo ya wa anware no ne ba no waje plot e de ama mo sa abre no odawusu aha no nyanyale okay e kire yansa na yale no e ba bebo no okay to aso enti ye didididi mana ono apere ye ne yiye firi honom e na ye ba mo wire enti na ye se nkola na e ba be makwan enti ye yiye firi Yakubu na nka wasa meme ne bekumase am e na wase me nkwa pitisu na me nkwa boa nkwa na nkola na makwan a ye nyina ye firi na chese ye tu aba honom ye tu aba mo wire honom na nkola na be start school ho okay e na me ye ne sa enti woni ni nua ba ko ye frɛ na gya mensa e na one ne di nkan ba kumase mo wire honom betena honom ana ni e ba gyan ana papa ni nua no e na hwɛ ne nkakra enti me wo honom ana ni nua no frɛ me sa fia japia yale ni mo ayedin wonti bla ti ade e chen ya na me ne me maame etutu mirika fira pitesu ene ye ba mo wure no kwase ye beduru ye na edin ene ye ya na ye de ne baagi ti ye de ne baagi no mo hwede ye na ekona na edin no mo se ye mla enti 3 days ye nsan mla biem ti 3 days no eso ye na na adwuna na papa no edi free mu wo fie e ba chen wo to me so e wo mo wure dan na me ne ode ma ye ni mu sesi ye owuto me so emu wakura na light ni fie ho 3 days ya mo beba gi appointment no enu owuto so nti owu ye no na me ni nua na na wodan ni na aye dia ma me pa se metimi ye pie kura firi fie ho no makwakobo bla bi a ye de ne ye ni ti fie ho no mama na ye bla koku timi ye nkakra na me di sun sa na me di pie ye na me kobo na mane nti ade e chen ye no na wose ye frɛ abusuafo nti me di nkan frɛ ne na fofuo bi bla adwo ba ko kura de wawu nyame fa ne krensi ti me frɛ ni nua na kwasi fusu no na me ka che ne se wo bla awu o si wawu a ne mo fa ne mere na me se obi a nipa na wu ato me so de e den na me na me fa obla ne efunu no emla wawu ato so okumase ha o na ni nua kwasi fusu yi we he fa no obo ase kobro na wo frɛ na firi kumase akokobro ho aka kire ne se obra awu o na o ka de ya kire wo na o ka kire me se ye mfa efunu ne mla nti o ka asa no se na me nka te ko no na me ye se na obi enipa na wu ato me so de e enti na ye na ye mfa efunu ne mla enti na o de aya asem e hye ne tirim nti on be fa mu no de ne ko hye kumase ya no msi na o mo san ko ye na ye mo e de me ko epitisu me kurum to o mo de me ko ye na ade e chen ye no na ye se ye ko ne yakọ akọchia abusuan me mpo na me ni nyina atifie ho no bi enti me ko se me ko bo mase be ma no ono nso wawu na mane na me kan ni nyina obi sa me na me kire nsem ni mu nyina na me de kire no kwan ya ewuo no fa so e baaye na mase be ma ne yese wukuna kwasi fosu kora ase wakaseti ya na me so oluma ye wode ho na papa ne se ya wo se me ma ka kire ne se ni kuna mi kuna wu eno no frɛ me ka kire me frɛ na ka kire no eno wo se ya ye mfa mu no na me yes obi a mi kuna wu de edi enti na me ye ne ye mfa funu no emmelem oluma asama me kan ye ni na papa ne ye se we de nyasem ansa na mi kuna ne baaye papa no pa na kyɛw ena ho ne de ogitu mu no ogiaye enti papa ne firi mu akire no efa na japade ni kyemu no ankoyi japade kyemu me pa kyan adentia ena ankoyi me pa kyan sana ne yiri mu ye mienu ena papa no nso no osifie mienu kono no e de self contain maako miensa one maame ne wutu
yɛtena ase na ɔmo kyɛ japade no ɔmo ka kyerɛ maame ne ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔnde ɔmpɛ ka ɔmpanka afu ɔpɛfie no nko a abusua ne gyae hɔ ma na ɔmo anyi pie baako kɔra wɔ hɔ no kronom deɛ no okay ɛna ɔmo de maame no ɛna me nso no ɔmo tena ase no ɔmo ka kyerɛ me sɛ mowure hɔ no mo deɛ ne deɛ abusua ne nkyɛ fa wom ɛdan no ɛdɔɔso na oyi bi hyɛm te sɛ self contain ana flat a ɛhɔ na nko yɛ sɛ nko besiesie ne akɔtena enti abusua ne se ɛhɔ no mo no ɔmo pɛ ɛkɔ 5 bedrooms ɛhɔ no mo no ɔmo pɛ ɛna me ka kyerɛ de odi adeɛ ne sɛ ɛne abusua ne nyinaa sɛ yɛnkyɛ deɛ saa adeɛ na ɔmo yɛ no ɛnyɛ enti ɔmo hwɛ bibie na fie hɔ no mo ne deɛ mini busuani bia ni kyɛfa wɔ hɔ no enti meme deɛ no ɔmo san ka asɛm ka papa no bus kɛse yɛfɛ school for no baako private car mienu yɛka ho asɛm ankafuo no wɔ miɛnsa yɛyɛ ankasa yɛtɔ asase ne baako ɛna busua deɛ nsusu mienu na baako wɔ kurudua ɛna baako nso wɔ piti so hɔ a ɛna yɛkeka ne nyinaa ho asɛm ɛna wɔn gye tu mu sɛ yo afɛ deɛ yɛwie ɛna yɛtu sunsan kora me ankasa manfa mbɔtɔm sika ntua me kunu no wu yɛ na ɔmo kɔto ne nanim no ɛna me kunu nua na ɔyale yɛ hɔ na kwasi kɔbro no odi adeɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔsrɛ me a me wɔ sika bi wɔ me ho a me mma ne wɔfa ase baako bi ɛfrɛ ne yɛdukuro na ɔmo fa nkɔto agyapea nanim ne yɛyɛ ne wie a ɔmo de bɛma me ɛna me nso nyamesuro kakra wɔ me mu paa ɛna me pay sika na me de ma wɔm to ɔmo tena ase na ɔmo yɛ sɛ me metu so nsan ɛna me si me sika wɔ me kunu no hɔ me kunu wu yɛ na ɔmo maame ɛbɔ ɔmo besia so ɔmo de kɔto nanim nti ɔmo nye sɛ sika no na ɔmo mfa nti si yɛ die num sɛ yɛaka ka asɛm nti mbɛtɔn kaa ne n'agya mama me sika ne bi na me de ahwɛ nkwala no papa ne wu yɛ me ba panyini no wɔ class 5 de odi hɔnom no wɔ class 2 ketewa no kora bɛɛma deɛ no on start school ne nyinaa akyi no ɔmo hwehwɛ nkwala no ɛde besi ne sɛ si yɛ panyin no wɔ training college level 300 de odi n'akyi nso yɛ ɔbaa ɔno nso awie SS last year bɛɛma no nso this year May a ɔbaa bɛtwere GHS a sɛnyɛ me kunu yi a ma wale ne sɛsie yɛ nyamesoro wɔ papa ne mu a ɛnkankola na bala bɔ nyinaa ayɛ basa afei deɛ efie na ɔmo de maa me wɔ mowire hɔ no mo no ɔmo ya no ɔmo tu ɔmo ni asi so abusua ne ya no wei ba nkumafo ya papa no kora wa mo so anwie o ye ye ne wie ne nsan bɔde kakra akɔnfo de dom ye wasa me di bodwe tere de hwɛ nkwala no ɛna me de kɔkɔ bɔɔso ɛna ewie ye enti ka ne kyemu no me kora ne ba na me kunu ba na wɔ ne nkyɛn no no wɔ university no wa be fie me kɔ ɔmo hɔ wɔ afrancho ɛna sister ko se afia akuya be fie na ne school fees ɛne ne dan ta amaso ɛna me sister ɛna yɛn fra kwasi fosu sɛ yɛ kan ka bi ho asɛm yɛ tena ase no na yɛ mi sande akosie yɛ frɛ me kunu no wɔ fon so ɔka kyerɛ sɛ me kunu no ka papa bɛn ɛna wɔgya ya yɛ bebi sa ne ka asɛm saa brɛ na wo se cars ne yɛ miɛnsa baase kɛse a yɛde fa school nkwadaa baako private car ɛnso mienu okay ɛna kwamfosu ka kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ me kora no wɔ fon so sɛ ka papa bɛn na me kunu ɔgya ya yɛ bebi sa ne ka asɛm hɔ na ɔka te kɔ no wɔamfrɛ biem ɛde besi ne nti ɛnam saa kora ama me kora no kora deɛ sɛsie no agyapadeɛ no ɔno wayɛ yɛhu ani nti ayɛ sɛ ɔnka no ho mmam saa bɛta akwadaa ne deɛ ɔwɔ hɔ nom a menini di nsa wɔ so da biara nti akwasi fosu ne deɛ meankasa na deɛ na obɛdiiɛ no mefii sɛ ɔno no wɔtaa baako n'akyi ɛna baako no nso koraa no menini ni asɛm memfaa ne nkɔɔ yi biara nti nansɛm wɔ nom mewɔ hɔ nom kwasi ada bi na meyale wɔ dɛm ɛna me ba bɛma ne frɛ me sɛ ma wanya hɔ ho nti me pie bae na yɛ makuma part na nti me wɔ hɔ nom a me pie bae na ɔka kyerɛ me sɛ ɔba be ne bla so ɔmra me dan bi na ɔka kyerɛ ne sɛ part ne bra bɛn se ne bra kwasi fosu se ɔmra me yɛ ɛdan abusua ne deɛ na ɔka kyerɛ ne sɛ abusua dan bia ne fie ha no mu sei ade na nipa awu 30 me kunu wu 30th May 2014 ade na nipa wu na da bia mo pesa mo titi nipa mo de pressure to nipa so sa bla nye sei na metie o nye sei na metie oya wa abusua ne de me fam no nya asɛm keto akora na me ankasa nso me obi a me mpɛ me ho kasa bebe bi aduru no sɛ mama mani anya den ada cho mbe ma me ba no abrabo aye basa na sankola na abrabo ebegija ɛna me ka kyɛ ne sɛ wɔn de wɔn kɔ so wayɛ pono na ɔno nso no ni kunu abusuafo etu no efre abusua fie o ɛna me ka kyɛ ne sɛ part ɔhu sɛ ade a mo de yɛ me no
me kunu wu ye na me ne tim wa pitisu ye di afinhya na wi amoka kire me say papa ne ba ne wasi ne fie ntimi ntu osi fie wa pitisu ho wasi fie wa pitisu wasi fie wa mponya na sa fie ni nso kodi hwan nsam ni na abusuafo na fa omutu ni fie na abusua na fa ni nyina enti fie na osi wa pitisu efie na osi wa mponya car school bus baako private car mienu ene ankafu ahodo no abusua ne fa no nyina ba cho ma fa ni nyina to aso e wo mra wo mama ye to aso enti wo mutu mi fie ono mo sa no anaju 3 o'clock ana me ni minuafo bi kan ye ho na me twe me ne nyina di fie o sa mo simi ntu a me tu na mka che part ne se mekuma ne se on sa de amode ye me no obi nso di bia ye on sa wo de ewu ya ye tu wo hu so bela sifie wo bela no fie no on chefa bi anim enti firifie anu se ko kwasi ada na oba ho no no enkwala na makwan ya wada na me ne enkwala no ekọ pitisu mikunu wa pitisu nti ene ye kọ ho no nti ye kọ edwada ene ye se ye kọ ne yakọ akotiti koko me wofuo mu ha na bela bi frɛ me se mekuma part de nkofo abefie ho a omo eye dan no na me se part ada no ye santi na me ni ne number na me frɛ me kunu ba na wo ne nkyɛn no na me gye ne number no na me frɛ no na me se part ada wo ba ho de asɛm na me ka kyerɛ o ada na da bia mo ma me pressure mo de wo hawa to nipa so sa nti wo na obi di bi sa de we ye wanka be ye wo de na me ba no panyini no me ne papa ne ba panyini hwimfo ne firi minster me ne one ne se wa no fon so ma me kuma na ka kyerɛ me sa de me trete na na me se me trete wo de na me trete waje me trete wo nye hwe na de a mo ye no enye na me ba na giye na ne one ne se wa no fon so nya asɛm ketewa enti me ba no nso de omo di nkan ka kyerɛ ne se omu ade papa no hu ya ye di na awotweda me ma no me kuma afo no mienu no omo mpe me ma na asɛm omo bra na kora na omo fa ne nya hwe titiri ne me kuma ba ka friend ma me akua omo fa ne bra ne nya hwe enti me ba no me kunu hu ya ye kodi na awotweda no wo kono no ifie ho no ne yere panyini ifie ho na me ba panyini no ene me kunu ba na wo ne nkyɛn no omo school fo ba na awotweda ne bi ena omo no omo kɔtena omo papa dem hall omo wo ho na wo makuma ma me akua o ba na abepam nkwala no sɛ wo mo mpie na tupunu no ena nkwala no so no omo school fo no epie ena wo tupunu nti firi on makwala na da ne tirim nti wo ne sewa no on fa wo nya hwe on fa na nya hwe on so on fa nya hwe wo se akwala ne mu ade nkwala no papa no so wo ye de besine no mi wu busuani bia wa beka sɛ ebia nkwala no kwala no omo ekɔ school stem na tesen ana wo de wo nya hwe wo po bi agapade a ye hwehwɛ ma ye pagapade nti wo sa wo hwehwɛ ma na nsa na wa pagapade no wan hwehwɛ wo mo fa nkwala no nya hwe nti na nsa de odi ade ne hia me ba panyini no ena obi sa ne sɛ unim me de onu no odi ade ne bisa kwala no so na kwala no so si minimu ena wotwa mu no kɔ ne baabi ena me se ya tena sɛm no so a ye kan entwa nti me bla ye no se otie mu program pa nti ene ye nye na ye fa sɛm ne mla ha na afi we se mu no ye nhwɛ di nyame be na ye nka na bibia mfiri o ne sɛ me de ba ye a me de be dam okay afia pokria ya ofri apitisu na no asɛm nie Rashida Mohammed ɔse nana ya Krobea Asante me mo adwo ba bia me wo no ya adwoa na mema wo Nyankopɔn enka mo ho ene sa adwumadie yeyi a mudie ukunu ɔte ase no ɛya apia wo ye krata hwere bajo wanye hwere bajo de bobo na japade so bio fama me nioma na wunim se papa ne te ase o ka kire wo se eno ne ajapade a wo ya wunim me pa cho kono no efie mo wure fie epitisu fie ena mponya fie ena castre ena ko ankafu nso miensa ankafu sei miensa afutam miensa me ba jan okay na kronum fie no ɛdeɛ nti ɛna abusua no ankɔ kronum fie ne ho ɛyɛ deɛ nti a me pa cho ne deɛ mintimi enchirim sɛ oba no ka sɛ ompɛ kaas no ompank na wo ka sɛ wo pɛ kaas ba ka sɛ me pɛ ka bet mi nima de kurenti a tobo o ka sɛ o pɛ kaas no me pa cho ai o kai me pa cho ai ye yibi ma wo me pa cho ma nyi bi ama me ye nyi card bi aba me pa cho Dabi enti bass ni o private car mi onu no ya ma mu krokra ba kokora okay
ankafuo futa miensa no ye ma omu sai me pa cho ne de baako ye ma omu baako ehe de epiti so ndi asase ne ye toy ye yanka mi kunu nankasa ne toy aha nti abusua ne de na oye na abusua asase so ne omo fa ne nyina nti ye de sankafuo ne mawo ana efie na yesi wo epiti so no be ma no wosi no abusua asase so ana me pa cho ono ankasa na asase ni owu ye na abusuafo ne tena se no mo se ehɔ ne ye abusua sa abusua fie ntimi ntum firi fie eno ye fie sen ewo mu sen self contained baako abusua na je o maji ena mponya fie ne nso na eno nso te sen eno de osiwie na atoso obebo so eno wadi wuye eno nso abusua na je abusua na fa enti amponya fie epiti su fie ankafuo mienu school bus baako private car mienu ene kodi abusua ne ho die enti na wo de a wonya aye no afei no wo de wo mani asi so adai me pa cha mintimi nchira de kodi enti a wo de wo mani asi so sa na de a ye de ama na ye tu sonsa ye san ba kire se ye be pre se omo de ye ka sem ni nyina omo ze ye se omo mpene na ye den ya fie ho ne de mo wire ho de en de omo be yi bi ho ena me ka kire omo se me mo omo yi bi na nyi bi nchira enti ye ho no du kuro no kora na wote asem ni mi ko frɛ ne ma ne betena mu bi ena odu kuro no ka kire omo se ade a omo de ye me no omo nhwe ne ba danse wo ba bia obeba beginam na wadi ama me ne papa besiri wa ba odu kuro no kora de wawu ena odu kuro no ka sa kire omo stela abusua no na omo nti ase ye mama se be ma no so kora wawu ne ka kire me sen han de me ye ne so mi kunu wu ye ne nka wanya me ho ade a enka omo nim me ba bia one me wu odu kora na enka omo nim me ba bia asama mama se be ma no so ka kire me no na wuni abusua me wa abusua pa wuni nua mema pa cho me wuni nua mema na die ntina be ma ni nuanom tumi ba fie ho ko fadwuma yefo ba fie ho na wo mo nso hwe die ntia asem na mebusa wo question na mebusa good die ntia me pa cho me nua mema ne die we no obo ase ntia ba sa na me nso mo obo ase me frɛ ne bo na mane e na ono waka kye me se memla me ba de o ma ye bia pono kra no masisi a mintutu ni nyina me nse de o ma ye bia ofie ho no memra na mepam wo mo o kan sa na me nso ma mani mu aye bia ma fa mitira anye sa na pono no a wo betimi ye no wakotu e ba cho da bi wonkotu yi ba cho da bi sa fie no be ma ni wu ye ne e mo so na wa boso na ka ba bi kakara na papa ne wu ye kra na aboro wan yi a enti na ensuo kra to asenta abo na o de boye ni nyina ti bla na mani hwe fie na frɛ me ka kye me se obe fia wa ma me hwa edan nsuo togusu atobu odinua na agu so na nchense nyanko so na wabo amana ka ba bi kakra bi se bi a ba bi a yeti no wabo nchense ba bi enu waja ba bi aha ena ma wo koye ena ma me koye na me ne me kora no do owo ne ba bi ne ma me ekoye baako ene ye pe carpenter ni ye kototo nnua ne nchense ene ye de bebo wie ti mo na mo bebo wie ti ye bo wie ye no ena me kuma baako ye frɛ ne ma me akua adwumayefo no guso omo ye na wo ba ho no ka kire me se ade a o makototo nchense ne niam nyina agu ho ene omo ede ba be na me ma ba be na me ka kire omo se nipa no wu dadaada no ejapade na esei ade ne nso nyamo de antimo mfa ho enti wo de medi nkan abebo ntimo akototo niam mo betimi amonkoto eno kora no mekuma ne bufui anu wo ye yi na me ye kire so wo ye rofa me kokko de police station akọ report am ya ba abeche no ene on pata ye na obi atwa so ene obi akoye eye wani na emre ana nkafuo na wunya abie na yere panyin na nya bi na ono de oka se opesa akronum fie no enti no omo nso pese de wunya aye no omo gibi free mu na ana eba jo mi ankasa mi obi a mempe me ho asem mempe me se de ahyase me kan mempe me ho asem korana mempe ho sa ti esa kra me mekuma na oba ho no kwasi ada bi no me ka je ne se mi enya mesum ni pa mi si so na me ye Kristo ni pa bet aho kire binti na ma me de koto awale yeso no na me lenka me nya oba ka be o se me to awale yeso e na ma ho kire binti e na ma mo nya we ya ni nyina mudi eye sa ade no me ka sa asam ne de kire mekuma no afi ugina hodi obo na ni no so ya ba biso e na sete de wo mo da so gina mu ai okay mema mabedwafo enso nsemisa kwanya na yakope abusua no
sebe enka japadie yi wona na umasusa be ma ni wuye no wo de na ne susa na ne yere panyini ne de na ne ma na nyinyini oh no panyini ba panyi kwa no chirade mpo se wo de no panyini wo sai panyini wo 20 obekwa 23 years enti de ekoso nyina wo no nso ohu pa da akra menene ne bae okay na yape kire se yampasa na baase wo ho yampasa private car mienu wo ho ni nyina abusua fae yampasa papa ya si fie wa apitisu abusua fa yampasa papa yi si fie wa mponya abusua fa ne masusa entimu ma na nkafuo baako oba panyini ne fa akronum fie no kire se ne ma nyinyini wo se me de mempehwe bio wafa na ade na mo wire die yi eno kura enye awura yi ne ma ne nko ade a o be ma ne kwowo ba foforo wa abonten ka ho waje sa akwada na hye ne yem e wo sa ajapade we ho na setede abusua yi eni da so di akire yakobusa sa asem no enso de ama oba de achi ame wa ha eja kwa ame enso wa ha na hye ne nso simple plus phone accessories enso ta yachi ena wi ye kan akwanya no aba ma wo onipa da sani a wutie sese opese wunya phone accessories a eye very quality na wo benya value for your money usika wo de kwoto ade no enkoye se wato anu ho a onue eye ato simple plus ne brand ni bi no na ne brand ne phone accessories no eye papa se wo pe phone a charger o de be charge your phone say ye Android phone say ye Samsung ana eye iPhone enye simple plus charger ni bia mento kire se simple plus ne chargers no eno na ye papa se wo pe power bank se wo pe batteries se wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset eya fa hobo simple plus se wo pe phone covers se wo pe iPod ana wo pe protectors ahodo a phone accessory bia wo hia bia ha no ehwe ba bia je simple plus die ni bi kire se eno ne papa no muntie mu betumi abetu bia koton wo betumi nso aba no abeton kronko na ade adi udwuma yaso ye kese pa ba ko wo wugina kejeti Dubai getu animu ho a ne hwe animu no directly opposite kejeti Dubai getu ye waso ye ba ko wo ho abrosane so ho first floor no wo behu ye ena se wo ba kejeti a enka ne ba bia na kejeti toilet ne wo no masala chi ne nchen ho no simple plus san waso ye ba ko wo ho beta de papreko wate ye no manie bibi ni a freyen simple plus okano kore e wo phone accessories adwuma wo ye di mu enti se ye kase ne de ne papa ti ase ne tie ne yi na fa ye adwuma number ne ye 0244 590374 0244 590374 and 0241 709636 unya fresa homa we ya simple plus na ankasa beje so one obekasa na de wonti ase bia ne na wie wo be kirekire mu nso kama pa no de amawo ene Dr. Dawood e we je so krapa edania enkane na metro FM ni wo mu no saa dan no mu na papa e wodi dwuma firi papa na ben no kre wa wutie me se wo se odoma nkoma che papa na duro enti wo si dua ma yaresa papa we de mmoa akwa abi esan yade ode nhoma ode hini nkohini wode nubuna wode hamama wokekabum na wo yade no so wode betu ase a onue yade no ni se enti wa stroke yade ache wato fam we bra be sa sore wo be sore wu se esichire yade anamo jabrotro ena etete wo papa de bebo wo enemu yade bi no akote no wako enemu yade ne nkono mpane ahodo a yetwa ma wa ankosi aga no bra Dr. Dawood ho se ye ulcer ana prostate mu hawi bi no anya oba wo pa wo ne ma o menstruation no enkoye
brana papa ne hwehwe mu hu ade kodie nti a wuntumi nyem no ma wo mfa afuru wate nyame nam ne so beboa wo ana fibroid bi na abeda ne si akwan a omfa se kan kan fibroid no beko be ma wo so meka se wo be ma na da fom bem enye ne hohwe wo kyene wo yere ne wadofo kom enye brana papa ne mpagya ne mawo se wo so de ani mu aye mmere ana afo na efo twikomu a wonye hwehwe mu hu na de kode akofa sa ha no aba no mfa aduru nkan na nyi wahoto wate Dr. Dawood ni no manie eye 0244 886437 ena 020 168 1717 unya fresa ahoma we sisi ye ya Dr. Dawood no ankasa beje so ono be kasa na wakire nsemu nso de amawo na semadi nkia ka kire odada se Voltage Real Limited for omu ne tun super sama ka kire wo ada na wo ya aso den mengo fa nkwanchan fuo ni bi na usika nkoshim ate Ghana hade ba bia wo bia se wo twapia se wo dinkra wo numre so wo bo kankanfra se wo se hwia prutu wo tatale wo tachimai be bia wo Ghana ha bia na wo kuma se hakra de ne wo de ne kra de ne na je se yenka wo beba betunsuo na watunsu papa edi amawo wo mfa ho se wasase de hoya nwem hoya buom hoya techem hoya tane hotie bia no enimdifo beba na ya be site ye de mfidie beba ye bedwemu akwa asase na ya ase ne ya twinsu kroje ne ya de amawo enye nsutuo ni nsutuo onipa ni tu ye be anti unimze watunsu ama wo boa adefo efi nko na wo nom no ma Voltage Real fo mra metu papa no ma opreko bo ho drilling de o madwuma no wa man kwanchenfo bia betu da bia won se problems nko na wonya free Voltage Real fo o mu mesiesie no kama emfama wo na problem ne solve main office no okumase ahodwo da aban obesunwan tachiman ne doma ye won krobata ho ye number e ye 0244 299520 ena 0266 43 2210 se wo fresa homa we ya Voltage Real Limited e beje so obo dia na wo pese obi se fia pokria yo me da se ebra wo hu papa no ejapade a obobo esue emu de hen na wadi kaye na ade dada ansa na wo ba me pa che no wasi kunu no mu fie no ena ankafu no nso wo Krobea na waye ena ankafu no nso bi wa pitisu na waye na de me to asase ne de to asase de me ne ye ena mo wire prot no nso wo wale me no wose wato eda ho no ti wo wale me chiri na o sha asisi wo si dan no ena akaba akubi de wo si abusuan no se esi wo masa asisi wo no ena so ba ye no ya na se no wasi epitisu fie na wasi amponya de no nso na wogusu a na wo si enti ankafu na wo ba ye wo ne mienu ne wanim no obeto no eno no omde ma wo no ena mo wire de no nso so na wa top rot no na emum na wo nsiye enti wo nso so wanim no osiye eno na wa mama wo omde bia omde ama wa asem aba hoyi enya ne sa enti ebra wo mo che no ho no na dankura se ne wo mu na se na wo wunya na se no mka so on be ma abusuan bacho mo wire ho no mo de no omo ma me ne me ma no obi ama akoma ena de owo ne baabi no omo ma ne mienu enti na plot kakra de nim no omo ye se me mfa nka ho na de aka ni nyina de abusuan nafa omo ma wo no dankura baako ye single room ana say ye be enye ma bi hihiem se ne de na toilet and bath room single room ibajan baabi owu to me so no ha no de ne baako ena wo ma no nso so eye miensa omo so obi enya baako enya ne sa ze mo na kwaka abomu ana aye nan ena de okwo no baabi a wo ye ono nko a no zo mo ma no dampon mienu ena ka dampon sen a abusuan ne se wo mo fa no dampon aka de de omo fa de be 5 be say be 5 enum ibajan
Omama momo baako na abusuane so omo fa na mpon no enum. Awurade e wo kan say no kure saa. Da me pa che no kure pa se de o ma fa no ehwo na ye flat. Nti ehyehyehyehyem. Ehwo na ye flat papa na ye senku osi wi a edan no osi ni se asetete ho. Edan nti dan ne ehyehyehyehyem. Ti ba bi o mo fa ne de fa sei e na o mo fa ho ni nyina. Na wo hwa adankora no beye num ne wom ba jan ya ho ka ho hol kese ba ko ka ho ho no na modi musika ko boss wo no ana fa hen na modi musika boss wo ba che wu rafie ni ma valanda ni mu ho no ba ni nyina ene ye sika boss efie ne bom ana wenku se ne ya wusika se fa ho ne de wusi ni se tete wo fie no ebom ba che wasi abosu nyina ahyem ebom nyina bom ena enchemu ewo mu ho na koye flat awo na wo se ewo mu ne be na mpon enum a ho no na ho kese no awo no na de ema no ne abusuen ema ne nyaa na yiri nyaa no awo so ho bi wom pa cho ho de hall bi ani ho single room na toilet and bathroom so pa cho yi e bi hihye mu na ese dan wo anwie dan ko ho yem futurum wo anwie kola o Didi ebomu ni nyina na mo kunani no ne ema no na mokɔbɔ baabi a na ma abusua ne te hɔ. Abusua no kora na japade na yetena ase kyɛye no. Ɔma mafie hɔ a meka sɛ weidie ni o. Na ɔmo kyɛye ne sɛ kwan bɛ so. Ɔma mafie sɛ mo kyade wie wɔ sɛ mo de yɛkɔkɔ kyerɛ sɛ weidie ni no. Abusua de odi ade no wanyɛ saa ade no abusua no nso anyɛ. Na kwan bɛ na mo fa so hu sɛ yedie ni ɔka ne sɛ. Sɛ yɛne ankasa na yɛkɔkɔ tena mu. Ɛyɛ no na ewo se yetu firi boase wo mede kokɔ ma bi bisa mpanifo bi no sese yetifie wo no ma enka abusua ne ntimi ma ho ayese ye nti woni nti ene de apede yese tu firi apitisu wo no nti ye ba ne yekɔ nti ye ne ankasa na ye betene edan nim ba bi owutɔ me so no ye ne ankasa na ye ba betene nti se wo wo hɔ de a wo fie hɔ de a abusua ne ma me wo hɔ no ma wo ma hu se wa brechi pɛ no ma ba be si akiri nti me kura me ka kyerɛ wo mo se ade no eye mo de a modie moma ye nyina no wo busua no momfa nkɔ court se court ne busua no se court ka se yemfa ne nyina mam kora ye de fie wo nyina be mam na me ne me ma ne asese ye ne ma ne yakɔ apitisu eno nso ada enti wo hwema ye bu ye ketema na o ma ba be si akiri o hwema ye kɔ ya na o ma ba be si akiri na ada na ne ye wo nso mfa wo do mo nkɔ court no e ba che wo ne nyina ne ye sikasem okay okay akraye Oba de achia mi nse bisa wo peso bisa no ene ye benada eja kwa me nso be busa de odo nso peso bisa na be ma bewu na chiri nsam ya na ye bebre me da bia meka se eto de bia enye fe na ye be ma fe se waware no be ware bia ka be ma ho oba ne ho yeah enye fe enye da bia fe na ye be ma bi fe se waware no be ware bia ka na yere ho ye wo no mo a they fancy it omo de eyo omo fe se me be se ye ka se yes ni possible si me yere no mo ye miensa me yere no mo ye nine but obi be ka se me ware fofora ka me yere ho no ya ne bi wase o ya ne bi wase ti me da bia meka se wo yo ba wafo na wo de atete o haw abenedie na adu kunu namu efie hwada ne bose ringia wa hwe yo be ware bia ka ho enti se won so ya yire kuma second wife na won so ba na bia empna twemu na me nware wo no asumdue a wo de mame sa asumdue ne be pepa na no so be dane ani ya na bie wa obehwe no the third one oh no de abeka ho yeah enka tete no ne ye ware dodo e de ma ya adwuma enka tete no na ye nananom ware e de won yerenom e ya adwuma entu behwe wokogye asase e bia 50 acres na paafo do na wachichem e bia me yira kwasi amanu wo ne wo ma 10 acres muno nidi monfa aduane no na papa ni kokoo na mu adwoabo
wonso one oma tenekes mono aduane no bode ne banche ne ade eye wa wo de atu na papa kokoo ni nam wahu adwa pakua wonso ne oma monso mo de no edu monye na papa kokoo ni nam enti ye bewie ni ebe kesi no na ekesi aduonum no ni nyina ye kokoo ne da ho enemre saade ni ho enemre saade ni ho enti se be manya akukodro fa kire san kwaware bi ba eto de bia eyire mpanyimfo ncheke wo ho enya ntokwako check yourself, maintain your home. If you maintain your home properly, you be your fancy uncle fe bi meka ho enti yei enu bi ene kokoyeye ena wo ye number 2 na wo ba ejina se ne number 1 any family no tie wo number 2 wan hwe ya oba be yo unfortunate enti abasa abusua kura tumi sori tiawo kire se number 1 ne nsew ni nkuma ye kama wo ba betoso be ma na ndi on yo pew o ba betoso no now number 1 betumi akɔhye nkuma no ne asew nachi ne asori atiawo number 2 no enti wo be hwa kuma kura tumi frɛ di watem wasi ankasa kura no odi watem nya bibia number 1 na hye akire yes ade no eho any number 2 fuo nyina atan ya wo no munya no okay me na me masusa enti mama me ankafuo baako sa anka me ne na akora na bebre ho ya ye mo de ama me mfa hwe me ma me ejapade amode ma me masaje baako de na hye me yem e de na ba beka ho na se ya mpasa mo fa school bus mo fa private car mienu mo fa ankafuo no afutam mienu mo fa epitisu fie afa mponya fie a sebe nkanso ani ye jai panyini no number 1 onfa kronom de no na me de me ne sa akwada na owa abonten no kabom efa mowure de na eni fa na eno ya asimisa ye na awie me busa Dr. Hepa Plus abedu eya kwa me nso wa ha ono nso de owo peso busa me na busa hyene nso se ebenage herbal fo ene de Hepa Plus Pavi Plus moso no enuo miensen Dr. Ebenezer Ajemanya woda no eno ono de aba onipa da sani ene ya bena dai ya pebinom o ye pebinom dwene wapomden ho enti nonom Hepa Plus Pavi Plus moso no ne bebo awpa Dr. Abedu Dr. akwa bebru ya na ohote sai nyankopon dom good bia ekoso kama good say yeshia say ya yes say me mano omahunu me enti se ye sori afri afidie so pe de omdi nka ye ne se omugimi nsuo edidi kan wo office mame wow ni se enti ne se me topa ye no nsuo no se menom e ma beda ase no a na matutu me miensa ni nyina agum o de asem we ya mekan se mo se meboa misty boat o you take hapanyini ya papa no akokora misty enra mitutu bi no se yaw na de na wuhwe agum saa no enam se Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum saa me wusumu a de aka nyina aye yenkongo a en me hu se eboa me ankasa se me kɔ na me kodware na me da me ametumi hu se body no arrest yes enne ye blada awiai papa tu ye ngidiem yo na me da ase na enne akoye edabna sebe enne ni nyina no da we pe enne no because ukodo blada na oyere kura hu se anasa me kunu do blada enim guase kese nti edu blada esese onipa bia pom den na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so enti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene branda so ye kaaka ye hu na ya san so ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana dro prekope na ebre bia atwamu a na ye press ye bekwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wankasa wapomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne mmerenti ohunu Ghana card no so mfa so ode ya dai ode kwahim enti na ye srese se ubetumi enya pomuden a udi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plasmos se bo wo sa kwan so na well being no ejina yie I love that na dance a ebe nyina no menka ne se afutu afra yeah ye nuano ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS
when ya sebi omo ayo mo adwuma hepa plus pavi plasmos aba beboa ema aya dance die wow obi obefre o se doc sebio na nsuo egugu me pa sebi de de pepa for me na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no yɛmfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabone ne nyina afiri ho last time lady back on university o se dog me de no krasem atadwe no so me yere me ho de tu akiri pa what ya say ade na yi se katoa bi some take we bi yi free sebe na himfie ho no a ninti na emane de chemicals esiesi ho ene ni nyina wajai wow hepa plus pavi plasmos o se dog me de me kan okra kire o se atadwe no na me sare powerful aboa no ma sisei no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nko ho no ene ono aka ho asem kire se oyo oba no kwasem enise ode chemicals ene sisi ho sure because yen nananom ka kire yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti ontumi fa chemical ne kura nko dwae ne na me yehunu se eye nsuo sabi nsuo keke ene de siesie ho ena ya dance die o ba na otimenka e wo Otec 1029 a we de ogidie mu na meto sure hepa plus pavi ena plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you gonna ni ninsuo na na atopa ye no de obenya opebia okay ene me sheda e de ninsuo ni bi breo powerful because me am tun so no ninsuo ni bi ache it's bi breo ninsuo good ti ukona unya ne topa ya num good ukona unya ninsuo so a num ana de wo pe no no wani nko ho na num good ni nyina ne se ubenya hepa plus pavi ena plasmos na mesre se obi wo hono ma de kan nyina no na dwuma ni bebre se inti adroi eye no kwese eye dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yutitriti obi yafrumu sanfro no onim se sika hye obi ho wo kwanya se obetumi atodwane adi but na dwendwen nyina ne se mi kodi die mi yafrumu be ye me sei ne yafrum be wo na na se obenya ne fa ho die enu nti onidie be bia de ache adroi enye se dwuma na agina boso onidi hepa plus pavi plasmos o de koto just 111 na try hwese de yekin etisa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duro bi eso nom mesra o try hepa plus pavi plasmos not for onsan imponti na embom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan ne so tumiko good obi wo honoma na yefunu kesia na eye obi na asia tatai obi wo honoma sabi oni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsem de ye ruling out say munye o be kam na atwinity e de anim guase be bro yes ni nyina mu na yesre se ma onipadua na ankasa nyene mu adwuma lady baako o se dog de ntia bribia no se me bompa ya nwumra me bobi ma hepa plus adwumayefo ne se ne dentist e kan kire se onni problem bia enso anum ho nkoyie wa kuma bawo doc menya office on se e kan office a matiase but ontumi sign contract because onim se enim guase beba sure nti I say o penny pa batonya ni papa ankope hepa plus pavi plasmos o se doc enemi am feel confident what ya say kasa ehu se o kasa akokodro bia bamishini mu enamadro ni nti me de me personal line we ma obi a wuti Otec ene brande yi because ene de hepa plus pavi plasmos esese unya binom sure eto da na obi wo ha obu ne ho abomfia se na mekura metumi ato adru bia no ma na ne ho 20 cedis each into owo 60 cedis ana 20 cedis miensa obetumi anom hepa plus pavi ena plasmos onso sase se o ma onipadua no agina yi good me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 87
898 898 059 059 13 67 898 ebia wa amanone adanse amanone fo die wo pese wo nso udibi nana dodo na e ka se doc waduro ne yenom a yenya hoden ankasa wa obi man so sure me call hospital ana me doctor hwe me say hwe nyeme waye labs ni de so ye bia no o se menyare enso menuanom ganafo hume wo kromam se ana bibia ye okay ase na sen de why slow je say ase adwuma na bro so ana je ne haw enso doctor se onyare ono anso di adanse se ne ho ento no but onya hepa plus pavi plus no ene ne ho ato no a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni ana ase ne boss a oni ne adwuma ewo amanone ho ama ene udi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya wa pomuden sure mesra wo hepa plus pavi ena plasmos ma yemfa bi mrawo number ni 0542 807 907 0542 807 907 oh Ghana hadia 0542 77 8572 0542 77 8572 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de be fa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemi ye program was sister station we na brand TV be share me no se dog we de minisika bia me de ma nso me pese uhu se waduro no de ayama me no mani eso enu enti na mabase me pese me be share in person powerful me say se de na ye ma no se dog we de ferry kakrabat so could die could pay be die na we de ne kekese o ne me be ye de na namo o se hye ne so chei eduane na wadi no just within a period of we know o say e free ho for the past 3 months emu ahye no junso yaw ene nsan bi a ebete hye ne so wano maduru sebe panie kroma woni bi ankosuaga junso emu hye no ena ohwa ni mu so kan pepepepe nsane dia begu mo no ahu se be me aduru akiri ena otese ye ka se unipadua ni nyahoden a ade nyina atumi di boa wo esan so wie wo ne mpo no se de ye ka no unji ndi na wo yo be ma fa kodunum tu akiri se sa asem no ena etu ni gidi eto na koma so good o se ne be me mu ahihye no for the past 3 months na nsan bia begu ho ni ne ma efiri mu ba no o se ni nyina ejai me mu adwono wow na sa na aboa ne de agakwa so a enya ne kwa o se mu ayedu apejame yes amami amehunu se mebe dro ne de nyame adom obi adi ho adanse na se sei ya jatum se eye Ghana dro wo se sei yensa ye nyame dro fa boku anasi ginger bintum emfa nsa ye ma no me personal lines e chew je na fre doc atadwi me ne sei doc me ba no obenom ne sei ensan tie agu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa ase bi yarewe na etete no me kura labs no sei na eka doc aduro no me nyare o enso se de wusi ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akire sei mechire o se de obeye no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 059 13
67 898. Oh, wow, Manonia. Sure. 0542 807 907 0542 807 907 I say enwani Helper Plus Pavi and Plus Monica sa doctor that's out of four we Dr. Ebenezer Ajabai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Eba. Onom na de sa nu papa wei abedwaso adofo da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho nsem kyeremo enya manum bi na keka me na me titi o na emom eya asempa no se wote asempa no a eya ya asempa no yofo eno na bebo amo kina apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso bi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Eno mi eni enye na e wo pharmacies eni chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Baby ani afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso nu ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa
Faith Homeopathic Clinic Oma Ben Papa Abefu fidi e free India na yare ni shehene ebetre asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yin emema yemre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha esesetika ho yare nyina wo ya detox 102.9 FM bianimu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die ibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuro bia ba se unya bia woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no akra what did you feel to do aden Nansay insokwaduane aye dabro so na ne kwa na bomu sofoma na pai sofoma na pass bra asem na waka no na ne secret anything sister Michael kofa bai ono ani akofa sister spices dia badwa so spices ahodo bi a sister dia badwa so ono ne mahuntasem yo se wo feel aponchi a good flavor sa wo pesa your fish nkwane a fish flavor sa akokɔ nso no bari a chicken flavor na sa wo pesa your stew a stew flavor wo kono do beef a beef flavor sa wo pɛ no dudu atu atɔna ana sa wo pɛ betema enu an so bɛkɔ adum pampa so PZ Roma Hill Swami Market ɛna Bantima Market enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo hɔ frɛ yɛn ɛwɔ 0243535025 Ana 0279140940 FDA aje adwadie nkratwe atum Wofana se breakfast sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches makoma enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sechadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me, Yabosi, and the veteran Dumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Marketia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Royal Bank, many of Jomish and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Adriano. Adrian's one main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say, Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo, Omo Club 600, Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bay, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Swamani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Bay Health Center. Chechere, Afijakwa Bre, Omo Bay Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasu Royal Bank PLC. The bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamwasi Bru, Yakoya. Yasan Bebio, Ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asem Beba Dabi, Jumediono, Enna, Mwasubuswa, and every mutie, and every more hayan live. And every 3P garlic mixture no. Eye dro na ye piwak natural health for ene de say dro yaba ene wutie mi eye a wo feel very weak e woni padua ni mu eto de bia na wapone waposo nyina ye wo ya eto de bia ba bia wo pressure ne nam no ano ehye wanhwe yi a dakope timo edo beko cholesterol ne wo soro immune system no aye weak wapone waposo nyina ye wo ya to de bia hono Sasabro netewso kona koto 3P garlic mixture eno so ye aduro mu aduro ya so nipa da sani wuya bi na so no mo a secret ne se natural garlic wom enti e boa manipadua ne mogya di afrusa ne yie ewom aduro e woko misti heba kolena keba da ne heba eni ba bi atunton ro bia no a ubenya 3P garlic mixture aduro ibi na woto na wono no mo a ebeboa wo pa. Your nominee for further enquiries a 0248 92 8824 and a 020 100 0021. Unya fresa homa we ya 3P garlic mixture no yen ye diaba ye beje so de wonti asie bia no ye bechire mu nso de amawo and na we sister spices enso na eto nsa afre we anuanom nyesa wote daase brewa bia na wo ma akora so yeah sei onipa dasani wa nwene de wu bedie ho yie na bibia na wudia e de Asem Beba wo na se wudi de eye very natural odoma nkoma ne nsa no a ohaw ni fie enti asem bia mafie enti awiei me kamfo sister spices e de amawo Sasa spices a 100% natural. A naturally made sister foods. Omo de sister mackerel buy no. Omo de sister spices enso abedwa so. Sabre ya me de woka say. Enti wa wutie me say ya ponche nkwan a ye wo good flavor. Say ya fish nkwan a ye wo fish flavor. Say ya akokɔ nkwan a ye wo chicken flavor. Say ya stew nso a froye a steel flavor and you beef flavor so enti the open no eno na woto se wo kodwa so na wo koto spices a dwiwapom den ho na to sister spices
eno na ye natural oba dum pampa so a ubenya bi uko pizeta ubenya bi upebi atu aton uko roman hela ebi wo ho afi uko so amedwom uko bantima dwomu a eho nyina no yeton bi ena akonkran CMB ni okanhyi so a sister spices no ubenya bi bibi nie na apɛ so frɛ ye ne a yen ne de aba sisters foods ye number e 0243 53 5025 ena 0279 140940 fresa homa we sese ya na wone sister spices ye ne de aba no nkasa na de wonti ase bia no ye nkyire mu nsomfama wo na wie da sebre imu plus capsules no eno nso ye aduro mu aduro onipa da sani a wutie mie se wo benu mu aduro a ya no madupa na da sebre imu plus capsules no ye adupa tie eduro ni din ededa sebre imu plus capsules se eduro we na se wunya bi nom na wo ye obi a yade di so atantwe da bia wo nko awasem minya ahoto da sebre imu plus eye topa ye eba mu anya ahoto wate se eduro we wo nom a e support immune system no ebua ma onipadua ne mogya di afurusa ne yi enti nioma bi a atochema ewo nipadua ne munti e makwan ma yade bɔ basa no ebesiesie saa nioma ne nyina ama nipadua na gina brane sɛ woyɛ oba ana woyɛ bɛma wuduru mpa so a wayɛ mmerɛ sɛ nya mɛma nko a na yɛ mmerɛ wɔ mpa so ɛma nso yɛ mmerɛ enti mi nua bai untumi nyiyi bɛma no ɔkɔkonya de ɛwɔ ɛden wɔ mpa so a ɔbɛkɔ akɔte aka so se ja kwa me na no no kyerɛkyerɛ styles mu styles yi o de be man ka se yewe ma me a mi ntimi o ma bre oboa wa ye mrempam oba nonom da sebre imu plus capsules yi bi be ma ebe ma mo gina so amagro na ye dewo mpam wo ye obi a sebe untini mu twetwew da bia woni padua mu ya wo ye adwuma kakra ni no abre to de bia yawo a wotie woni padua ni mu no asa ye tititi nonom da sebre imu plus capsules na se duro we beboa wo na edi wakagina mu yawo da sebre mixture so ho na da sebre mixture yi wo ye oba na wo nsabuom wo problem obi ye ho a wo bu ne nsa a wote yawo pa na ya si twa no obi de kura nso mayie nonom da sebre mixture ena wo ye obi a wakote namu yade ibi wakoa enko odepu ese ho enka bone aba ho enamu yade ntie ma hotumi ye ohene udwudwudwudwu ne ho no bema hwede enamu yade atwe bema yi akosyemu ayewo eto de bi anadwo nso abeta wa yase wo kyemu ema woni paduanda biemu ye ohene koto da sebre mixture eduro ne ye da sebre mixture ebe kan wasem wama na wa da bia wu moja we na wo so na nka we fe pa u na nsan hwede wa ye koto da sebre blood tonic ni bi wate nonom ebe boa koma no emoja ne beba wo tan a wa ye ni nyina be firi ho beti wonu mu am watumi atibia di wate na ma moja ne nso atumi agina bra Otec femfia ya ubenya da sebre nromi ensa ni nyina bi dio openo obeto afi herbal shop pharmacy over the counter bi ebe wo bowrem na kobusa da sibre nwe bi wate ye number nso nie bibi nie na wonte ase a frɛ yen na woni yen kasa eye 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa ahoma we ya ye ne adi ndo na ba ye beje so wate ye no be kasa de wonti ase bia na na wie be kyirikyiri mu nso de amawo ende secheduma se rural bank plc fo adwumayefo nyina me chiachia mo me bomo abaso bank ba ko a onua uwura ufili se wabefie eye secheduma se rural bank limited plc secheduma se fuyi omanim te emayoa ne sere emrante ne sere enti se uwura bank ha wa ufili se fie no aba secheduma se rural bank plc ameka ho asemi onua sa ode ho to yeso a ade nyina bedi aboa wo hwe ye ba ye nyene ba emfie aduanan nsia mu nie 1980 ena bank we ba ye na adwuma ayode aboa ne customers nya asem ketoa wo mu ne tumi ma ye nkyerɛkyerɛ ewu ye sika asem ho ntotoye ho ne ehu se ye gina brane eye secheduma sefoa ahai ye ntete ubebie ordinary current account any corporate current account I don't know commission on turnover ye ntibi
enti yanti usika savings account okra de okra na abese nya bi atoso susu account nso wo ho biebi tususu gum ebeboa wo me bada achi account to ma akwada no akwada minyini no no anya sika botene bi ato ne tiri so ye wo fixed deposit interest rate no eye kama ena money transfers no ye ni nyina bi ye wasi union de mobile money de interbank transfers ye be link wa account no kora de ama o phone wobetumi atwe ska de abeto so ye Ghana Pay any e-switch enti baabi a wo bia de hia so obebi account sempo woni baabi e ben a wobetumi adili e wo phone so wobetumi diska to account wobetumi yi ska free account wate ena ane ni dwuban so a ye ma obesia e ma de ye wadwuma so ya nkurankure ana ba ye dwuma yemi ye ma obesia wakatua fa ha overdraft commercial SME microfinance ni susu loans ni nyina ye mabi ema ne meme monka mo humom mo magi group loans ni bi ye ma akuafo nso besia e na wo kire wo pebosia de aye odihie bi ayi ana wo de kware kura no a ye ma besia ma de koye ye shares no ba ko ye 10 pesos to 300 cedis ko na abenya dividend oba secheduma si kromu a ye branch ni beedwa no okwa adwura a ye be GPRT for dan no oba Kenya ase a abrosanse kumasi Kenya ase ya wa abrosanse ho a ye be Kenya ase ya mi school no oba anwonaga ye wo jene dwom ho okwa aboabo a kumasi ha aboabo ye wo post office na chi asonwase kwan yi so oba tafo a ye ben club 600 emofre true school ye ben no e na wo ba adumu a bompata branch no e wo boss FM chi ho mo huzongo nso enya no branch no e wo second station ho ye wo mobilization centers miensa ba ko anyina su in the Jurassic Chedumase municipal ba ko chechewre in the Fijakwa Abre North ba ko edi dwan in the Mampo municipal wate fa ho boye ye number nie 050 168 2737 and 050 161 7924 fresa homa we na woni Sechedumase Rural Bank PLC eninkita ho na de wonti ase bia no obekirem awiei eja kwa me wa ha awiei oba de echia me wa ha awiei jataba wa ha oba de abusa ni se mi sawie me ma eja kwa me nso kwan ama ono nso abusa ono nso asem na ansana no awodadie mu nchiai enkoma wo udide Dr. George oye wadwuma ewo Dr. Anane hospital ho agrek kromuase ena doc wotie na ene Dr. George wanya afeko edi aka omfie ho na wa wunua Patrick se ene dei eye wa wodei doc osire nyankopon ni nhira osire nyankopon na ho bambo osire nyankopon ni nyinkyere ene ne nkwa husan se enkan happy birthday to you doc, God bless you very much. Okay, and now we eja kwame edien na onso oba de audio transe na yenhwe enkoma ayedie di adini eye akwasifosu ono na eja apia ya wafiri mu no eye ni nua omo na ejina mu eche ade no na nkomo ibeduru yanim ha no sushefa yentie mua enti engine room jataba ekwa ahoma ne so ekope kwa mfusu akwasifusu besremo munyiwasum na muntie nua no na ebi akonyaba wayare wa na ka mo se de wo kana e da no ba ye no wode enye no ma yo ma ajafa de yi na akure de ya ye kan wa su ka te mi am se fi dika umbi bi no di ko wo mi no an so na e pre ya ye nya e wo du ni ta o ba no wa ye be bi shia class no yentimi wo ka ho wa ni bi wa ni ni be bi yi nyina akura wo obi bia na yentimi man kwara no so ni pitam kwara no ta wo ka ho nan ebusuan kan oba na wo ne de wo se edando ne na bobra ya yi de na de ede o ma no uti enti yo trust na je se yo de sanso yi because edano a wo de ono eye bi ayi fi na tenye no ono di kan fi na no ono nyina ti no na mkokosi we no so enti wo ya na je se fi na no so kitakwara bi
nti yɛ sɛ saa twie na ɛwɔ hɔ nom no ɔno no ɛmfa na wo no a ɛno firi saa kuro baako no yɛmfa wo mefata yɛ ne yɛ ho nti woyɛ maamaako ako nan okay ɛna wɔno nso wɔkɔwo baabi wɔkɔ university ɔno nso yɛma no twɛma no baako no na ahɔde sɔ ne ɛsɛ baako no wɔnyɛ nka wo sɛ de wobɛtumi di ahwɛ sukuu no nti ne nua no firi mu no anammoa ne yɛtu no yɛma no sika yɛde sika kɔɔyɛ a wɔsare tɛ sika ɛba saa ɔbaa no a yɛka ho asɛm no wanye saa nkwa mprɛnsa ɛfa na ɛha gye because mu nua no nyɛ wɔne anyɛ hwee koraa no a wɔne wɔ ma wɔretɛ sika no baa ɛna ɔbaa wadeɛ no nso agyapadeɛ a wɔno kɔde ankafoɔ no kɔtɔɔ ɛyɛde ɛyɛ anka ne nyinaa fuo no nyinaa ma wo sɛsɛ kɔ ɔtɔ no asase no ɛni kɔ sɛ wokora ɔtɔ asase no ɔtɔ asase no anka ne nyinaa wanka ankyerɛ sipɛsi no nyinaa wɔ hɔ nti ɛdeɛ ɛtwie na ne ɛde mu a wo so wotu so nsa wotu so nsa a wagye ato mu na wagye ato mu ɔpanyin kɛgye ebiem ɛhɔ no kakra no ɛwɔ hɔ no ara no kakra no ɛwɔ hɔ a meyɛni nya so akora no ne nua no yɛde yɛ no mene ne berɛ papa nti kɛ ɛdi ebiem na yɛdi ekɔ ewu da mmiɛnsa nkɛgye ebiem asase ɛda hɔ no yɛn ho kɔ akora fa asase no yɛfa so wɔtɔn nso wɔne ne nua bio ne obi ne kɔ yɛ yi o asase ɛda ho yɛkɔ yɛ watɔ asase no watɔ ama obi asi dan maa ne kura nso awu because kɔɔfa so tɔɛ no wɔnto ade papa a wonya ho nkwa ɛyɛ no ya asase no kɔɔ bɛ ne fa so a maa no wonya asase no wokura na wonim asase no sɛ de si ti o a yɛakyerɛ wɔ maa na bɛsi dan si so ato fa so hɔ na ɔpanyin wato no sɛ woka sɛ wɔmfa ntam paa ɛnyɛ yi sɛde wɔsi ato fa so wɔntɛ sɛ wonim ho biribi na woyɛ yɛ a woka wo so wonim ho hwee kame sɛ mempene ma ɔpanyin no ɛnto saa fa so hɔ no fa ho na ate fie na kyekyere mu kyi so yɛ a ɛmfra wobɛ ne bɛtuma fa ho ɛnti asɛ wo no nyinaa na makyerɛ mu tiatiatiatia no ɔba ne kue na ne ɛde ma nneɛma no makomako nan a wayɛ a obi ti mu deɛ aka no wɔnyae na wode ade na ka woyɛ ɛda no ɛyɛ sɛ container no nuamene si yɛsiyɛ na nkyikyɛmu no deɛ wokora no deɛ de ma wo no ɛyɛ nkyikyɛmu a agyikyɛmu yɛ wodeɛ kora de wona ho nkyɛmu bio nti deɛ aka no ayɛ sɛ hɔɔro ne ayi bi nti sɛ wokyɛmu ansa na nnipa kora yɛ dɛn atumi adɛm nti krataa wɔ yɛankyɛ de kwa nkrataa nyinaa wɔ fere so court ɛne kɔyɛ saa de no memetiri wɔ bɛpɛ ɛnkyɛ saa de no nti nkrataa nyinaa wɔ fere so court yàwọn di kata abirẹ no kura no adaye busa sẹ ne kata wọ sẹ wọ ehu wàtò kata na kunu wọ sẹ wọ ehu nti asẹmu no kura deɛ mmiri no hɔ nom wofura mi a ne adi a kɔɔto hɔ nom wɔde wɔn nsɛm ano kɔɔto hɔ nom ne yɛ nyinaa yɛ mekyirikyiri because yɛ ma yɛ no obiara ne wɔn waka de sɛ mimi ti wɔn mu yɛ nipa bɔ ne mi wɔ mma ne bi saa na metumi ewu edwa wɔ mu nti mi nhwɛ ma obi mi nua no nso biribi a na mo bi otu bi a me ne ne fi wo yɛ aha mpapa because ɛnìyɛn bu hɔ nom a kàbí kò asè nkó kòmásè ọ̀họ́ kwana kàmí disika ma nínú so owó yẹ ìdí akọni abasa àwọn kòmásè èdè ní wíwá sí yẹ jẹ. papa ne yẹ wẹ o. wọ́n yẹ wẹ̀ wọ́n yẹ wẹ̀ mú bíà wọ́n yẹ wẹ̀ ẹ̀ka ẹni obi yẹ wẹ̀ ẹ̀dá ho ẹ̀sà ẹ̀kọ̀kọ̀ ntòkò bi wọ́n yẹ wẹ̀ yàtúnkàn wúdi ẹ̀yìn àti wúdi náà kọ̀ bẹ́ẹ̀. wọ́n yẹ wẹ̀ o ba mo na mo kyẹ na mo kọ yẹ krataa tó so. yẹn ni ẹ kyẹ sẹ wọ́bẹ kọ́kọ́ nipa ne se wawu na gapa de se so nti se ye nyina nti ase ama mu ama wanya yi a yentiri fe yansanka je me pesa me meti ase firi wo asem a wo kan mu ni se papa na anye will but ansa na mo de agapade ne be ma ema no ni we no mo kɔ court ekoye krata ansa papa na frim ti ni senti mo de we ma we mo de we ma we krata ni na wo ho sa na mo koye krata de man to kan ewu because yabani kofi on fa mna mo kan ansa na mo ti aka wazo why ye man bi obi anya ebuti se ono me de no wa yira no on ko no ofin so court no kon correct ni ye ma copy na mo kan mo ye wi mo de bi ko to ofin so court oni ye am ye bi ko to ofin so court ani ya bla oba no so bie okay nti so o di je na wono mo no fa aka mo no fa mra na mo kan wi a ye wo ho no ni ayi oba ya wale no wonka ho oba ya ne fie no osi ma ne papa ene ne maame osi ma ne papa ne maame na o ya no na se mo fa ba ku si o se de nkwala no o mu nyina o benye ba bia de atra blog wo ho ne nyema nyina o bete sa efu go mo a ade ko ne fie kokosi e de mu nyema nyina o betwe ko wa dan be si de ko bia no mo ye otibo maame mo ma ne sika se no wanye
Sikari adima yɛ kɔma nkwalaa no. Na maame yɛ kɔma no. Maame ne sika bia wɔ no ne bag do to no ho ma ɔno na fa yɛ. Sika ayi akura afia so a ana onye chopo ne yɛ kɔma no no ɔto ma nkwalaa ne ngota arete yɛ ade blɛ. Apart from dying na papa no wɔ no. Wo no ni ajapade bia. Wọ́n ti wọ́n mu ní tó ń yẹ wá wúwo sẹ́nà ọ̀nà ọ̀bẹ. Bàtí ẹ sẹ́ ní ọ̀wọ̀ cars. Cars dẹ̀ ẹ̀wọ̀ ni. Ọ̀wọ̀ cars sẹ́ni fífẹ́ sí wọ́n wọ́. Wọ́n náà ní ukuru tiẹ̀ ní cars ní fífẹ́ sí lọ. Wọ́n fa mìíràn wọ̀ yìí. Wọ́n sì wọ̀ cars. Wọ́n ní ukuru tiẹ̀ ní ọ̀wọ̀ cars yà wọ́n sì wọ́n wútọ̀ ọ̀tọ̀. Ẹ̀wọ̀ dẹ́mu wọ́n mu. Fífa ni wọ́n ní bá dẹ́mu ọ̀bẹ fà yẹ. Ẹja. Wọ́wọ̀ cars. Nẹ́sọ̀ ní ukuru tiẹ̀ dẹ́mu wútọ̀ ọ̀ṣọ́ à. Ọkọ̀ afa so ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ bá ní kó wúyẹ yẹ wúrò yẹ. Yàrá sọ ìdí ní furu báyìí sọ wẹ̀wù. Wẹ̀wù a wọ́n ní obi ti dẹ́mu wẹ̀wù a ní fífẹ́ sí ni wọ́n náà wọ́n wọ́. Wọ́n sẹ́ wọ́n yára yẹn wọ́n ní mìíràn náà abẹ́rẹ́ na ẹ̀dẹ́ ti na ọ̀dẹ́ ní kọ́ yẹ òkúwé. Bàbí ẹ̀dẹ́ ni wọ́n kọ́ yí ni fúwọ́ kọ́ ní fíẹ́ náà ọmú kọ́ yẹ no ẹ̀yẹ ọkọ̀ tẹ̀lé mu náà òwú yẹ no bisa no. Bàbí ẹ̀dẹ́ ni kọ́ mi de ne kọ́ bàbí ẹni ẹ̀hwẹ́ no wọ́n mú yí na kọ́kọ́rọ́ ẹ̀mẹ̀ ẹ̀hún ọdún sọ òwú yẹ ẹ̀na ọbẹ̀ bọ́ wọn àmà ní ẹsẹ̀ wọ̀ wú. Ní ní kọ́ yẹ ẹ̀dẹ́ ni kọ́ bàbí ọ̀nù wa nẹ̀tẹ̀ ní hó ọ̀yẹ́ no. Wọ́n mú sáré sẹ́ wọ́n yí na kọ́ ní hó abusua ní bẹ́ẹ̀ na bọ́ na àmà ní ẹ̀. Ẹ̀dẹ́ ọ̀dẹ́ ni kọ́ yẹ no kókó wú yẹ no. Ẹ̀họ́ na nneɛma nyinaa ne ba nnọọ ebusa ọsẹ ẹni hɔ yɛntumi nhunu baabi ɛfɔ ayɛ wɔn nso na ɔno wote da koro mu saa nneɛma nyina obi atwa akyire die ne yere panyin kɔ atwa akyire die yɛdi ebiom na nsɛ nkyɛ ne yere panyin atwa akyire wo na ne no kɔɔ yɛ nti wɔn pipa so wɔda no ho a wɔn fa mmara nye nkyerɛ sɛ kaa no fɛn sɛ ɛdan no kɔ so wɔyɛ pipa koraa do a so wɔyɛ pipa to ho a wɔn na ka afia popua na wɔwɔ no wɔn na kɔdi no hɔ because ne nneɛma nyinaa wɔte sɛ nneɛma ɛte sɛ egu pɔti bag na de brɛ yɛn wɔyɛ akokɔ ɛni wɔ da wɔ kɔ ɛni afi ɛna ɔware yɛ ɛdi ebi na nipa no yɛnyɛ wɔyɛ wɔn adeɛ yɛ obi bi a yɛgya obi afi baako nipa no kura na ɔwɔ sisi ano wɔne ayi mmarima kɔ buru mi nua no wɔ biaba ansa na owuo akyire ekom wo na ɔsa akɔkɔ wɔ ano ɛni ɛbɔ mo yɛ nyɛ kyerɛ bebree na wiase yɛnyɛ de yɛnyɛ hwee ɛnyɛ no nti sɛ o ɛyi kaaya ne fifa sɛ n'nyɛ deɛ yɛ busuafo to wɔ di a fifa no wɔ no hɔ because ntumi ntɔn fifa ɛyi kaaya abirɛ fifa nka ho nti sɛ wɔn kaa deɛ a fifa no nyinaa wɔ afia pokua no wɔn fa mmra yɛn nkɔ hu baabi a kaa no sisi yɛn nkɔ nkɔgye kaa anwea kaa no wɔ wɔn afia pokua ne million na kɔtɔ no yɛ ɛna wɔn kɔtɔɔ no 500 million ɛna aso wɔde hwɛ no ho yadeɛ hu baabi sika no fa ayɛ yɛn ho nyia na meyɛ no wɔn amema nhunu hwee nti sɛ wɔn kaa deɛ a wɔn na tɔ no yɛ anwea kaa no wɔ anwea kaa afia pokua ne na kɔtɔ no yɛ mumusa no yɛn abusua no yɛn fɛ manso bi anyɛ yi onye wo nipa no ne hia yɛ kyɛ manso no nipa no wɔwu ne hia yɛ kyɛ deɛ ɔno wɔpere no yɛn wa yɛahwere adeɛ yɛ baabi kɔ kɛkɛ sɛ ɔno waku no wahwere adeɛ ne maame ne papa nyina wama obi ansi hɔ no mo kɔpɛ sɛ ɔde nipa no kɔ kɔkɔ wuyɛ wodia papa nyɛ da se wɔnkyerɛ mu a wɔyɛ ama ne nima so biara wɔ hɔ no ma mewɔ yi ɔnkɔfa dan no ne nipa no kɔ yɛato no akɔ no menyi akyire biara baabia so ɔnaadwene no sɛ ɔbɛfa dan no a ɔnkɔnkɔfa na mo nua akua no a ɔno nso yɛyɛ akua mena mama no kɔ a wɔyɛ nyɛ akua no yɛ akua yɛ dɛ wɔyɛ nyɛ me di adeɛ no mama no kɔ akua no ɔne di adeɛ no wɔtema yɛ dan no nyɛ na meyɛ nyɛ akua na ɛyɛ akua de wɔyɛ no sɛ nyɛ na meyɛ dan no nyɛ akua na ɛyɛ nti sɛ ɔsubɔ bi bɔ me a na ɔmfa na wɔse sɛ ɔbɛfa nipa no kɔ sɛ sɛ manso no memfɛ manso no okay wei yɛ ɔpanyini a wawuo agya apia de adeni ne nua akwasi fosu ɔno na yɛfrɛ no na krataa no ɔka ho asɛm sɛ wɔnom kɔyɛ yɛkɔyii wɔ court no ɛyɛ letter of administration yɛ saa krataa yi deɛ wom ɛne sɛ on the 2nd day of August 2020 ana 2021 adeɛ ne mu nhyɛ da nyɛ yi ɛna wɔn bɛyɛ saa letter of administration ɛfa kwabnapia ɔpanyin ne din no yɛ a wafirim na wofiri bɛkwae amponya ɛwɔ asante mantam yi mu yɛ a wɔwuyɛ May bosom ne da ɛtɔ so aduasa 2014 mu ɛwɔ mowire kɔdeɛ ɛwɔ asante mantam yi mu na ɛwɔ no ani fie ɛsan kyerɛ sɛ ɔwɔ fie efie ne number ɛwɔ ha deɛ wɔ kronom no ɛwɔ asante mantam yi mu no wɔ court no jurisdiction mu na ɛkyerɛ sɛ sesei sɛ agyapadeɛ no abɛyɛ
ne yire panyin no ne ono no odne ba ntimi monitin ɛna ne yire panyin no ɛba panyini ya wonom wokronom enti saa krata we hwenim de ewom ye sɛ efie na ɛwokronom no ɛyire panyini no ɔyɛ fast ɛno akɔyɛ saa krata yi akoto court sɛ sesei no ɛyɛ ono ɛne saa ne ba panyini no ɛbia bibia nim bio ɛno awura yi nka ho asɛm de wɔka ho asɛm ɛyɛ mowire die no ɛno no wɔka ho asɛm awura wote de na ukunu agwasifo suka no me ba jan beti ni nyina yɛse wo enkabusuan pɛwan so kra nko mbɛka sɛ na akoku papa pia no ɛno yɛ baako na nwe aka one na kɔtɔn ne 500 million sɛ wo de kwa akɔhwɛ bɛɛ ma ne yare ɛnom ne yade asɛm a papa nkan no wote wuyi wo anu sɛ me pa cho asɛm na ɔka ne ndukure bie ni ho ewom de he na enya nokure ana de na ye nokure ne bla no ono bla kwasi ne kola no ye bla ne bra ne prise ye ono ne bla na prise ye nyini firi akomfofie honom na ontena ho biem ɛni nti no akwasi fosu no kola no ne komfo no entem enhye da anya yi nti ogyae honom ba nti ne bla ne friend phone so se de esi kɔ no komfo ne ya wase fa se bla me de kɔtɔ abosoma ko tra yiwe fa se bla nti wondi wontimi ntina honom biem enti ni nua na me ne te ne ho ankasa wo akonfofie honom no so wawu ye frɛ na Jamensa na menini mienu ede ne firi Jacobu honom ede ne ba Kumase honom enti me kura na me kasa sɛ mantoa so a me Kumase honom biem enti akwasifo su gina ba bi kasa sɛ me ɛna mekumi kuna akwasifo su no ɔno asama waka bia ni honom a ɛyɛ nokore sɛ be ma wo ware ni sesei ede mema kobu wukunu no obi aba abra no otia me fa cho me kwa de menimu da me yine ya akwasifo su no woka na so me kunu no a me wa ni sesie na wo hwe nkwala na oni ni nyina atesei mo wira asase no watwa bi aton me pa cho me ntwa asase bi anton wen me ntwa asase watwa bi aton me pa cho me ntwa asase bi anton wen mo wira asase me nton asase bia okay oba de achi abe wa ha dinio ejapadia ne dia obebre obeye wa asase isu o na wuwu achi oba ino aye na ejapadia ade na oba ne beye ye so ne wo mamumiensa na ndi enye ejapadia eye bia sebe abaya ikura no wu to ne so sebe eduru dia ni awura no papa ne yare no se na yire panyini wo ho awura na ne de ne kode ne ba sebe enti yemfa ne se enka abusua ne han abaya we kura de ne ma eja apia enka obetua ne ka ti so ka se oni na anye hwea well asasu herbal center for edikubi herbal powder enso abetwa so asasu herbal center for kubi herbal powder no adofo eye du papa eye very organic edema emranti a etie se wo ye bema na sebe omensem nya ebre na wiedu se wo bekwa akope asasufuo kubi herbal powder ni bi pe asasu herbal center for kubi herbal powder no bi na se wunya bi a wawie bema esa bibi nti uduru mpa so a 2 minutes na abo enya depa uduru mpa so a oba na ehunu amane sesem twetwema me ma ne mpesa ade ni bio waho ade bi nti na ama na basa eno nso nya depa ukohia match a se wanko spray ni oma bi anwu be ma ho a untumi mfa match ni yie ensese basa enye enti na asasufuo yi akofa kubi herbal powder no abase wo de peye ni ayekubei ni nsuo no na sa powder bi gum na wo de kanum na nom mo amoye adwuma mo tena seche minianu mo adrobafo ensentwerofo mo amugina hoche mo kuntrum mu che akuafo adwuma bia wo de usisi na ayo enti metufo se pekubi herbal powder bi bema na wankoba adabrejo kubi herbal powder no obema nsese fo na efo twia na atwikom ade no na ntesa bibi nti na ama aba ebe restore ubenya wo size ya wo pe kubi herbal powder enuanom adanse ya wo wo de wunya nsuo de sabi gum na kanum
de hia ne se wo de kanum na wo de nom na hwade oba tobi ma okunu ate ompna no tobi ma no ja kompre no ko tobi ma no na wonfa nye wa wo ho adwuma emwani nye enti bra Otec FM fia ha be hwehwe Asem Beba Dabi fo no ubenya kubi heba pa da bi ato okoposa heba wo mrum misi heba ne blessed record wo mu nyina wo mrum ubenya bi ato wokọ Fredimens ene Colinac enso nchen wo Ashtown ubenya bi ato ena wokọ Smadeba ewo Boase a ebi wo ho Fodwo heba ewo Asante bekwai ebi wo ho oba ofata drugstore ewo abu akwakofodia station ho ba bia David to aduane no ubenya bi ho wokọ ofata drugstore ba ko nso mfensi adankwa me be Roma asore no ho nso ubenya bi ena akotop amazing so nchen ewo tafo pankro no hai ho nso ubenya bi ho wunyanya bia kwabrane eja so ofie no evedum enije ebebo oba na no nanim obetoto ayeyi nwom amefia ye de na sasu heba center na nkasa na aye ka no papa no waduro entimi ne wo kasa ise bia yade bi nso abetena wo so de din a wo de akini anko no fabre Dr. Asamoah sofo Asamoah papa ne bebo awo ne no manie je na frɛ no eye 0243 50 5775 ena 0244 166602 unya fresa ahoma wiya asasu heba center yene yedi kubi heba powder no aba yebeje so awia idegeta heba fo Dr. Grofine memu afisi apa afidi mi hu nte wonka na hote say Dr. Grofine papa wei ono na di Grofine heba tonic no aba se wono ankasa pa nidi ankasa so akata kire se enam se Grofine heba tonic eboa ma ewo wono mu nsabuo mu nti wo mo friend Dr. Menses enti ahai wo ba sa na obi a friend Dr. Menses mesra wo yo ba na me ne wo ka sei wononom emergency contraceptives enu a ye de boye ho ban se ne be ma eda se be ya ye nyem no ama se wo nsabuo mu na se no obi de wo ho e ba ni tum obi de wo ho e ba 1-2 days na twa obi de wo ho e ba broso obi nso de e ba esu ase kota abehye na yase tia wo tia mu no ye kura na me hu ana me ho hyehye na matufo koto Grofine herbal tonic nyensie sa wo nsabuo mu ha no enyini nyina mfiri ho ma honto wate afa kwabrane a wutie me ba mai ana wo ba abrewa na akokora wonu mu ato aduane no wuntumi ntibi ni to de bia wo nsa ne wo nan etumi ye utitiriti du anadwo a wuntumi nna wote ho twa de yi hwede sese wu nipadua ya ye wagigya kona koto Grofine herbal tonic aduro ne ye wonyare na onom sa aduro we ya emaw necessary vitamins ye be ma ho aye den ene bon ho ban ema yade emeto nhye so bra misi ye ba kolinaka ba pf wo mu nyina okumase ya benya bi ato smade ba oboase ba bi eto onu bia wo de okwa akasempe Grofine aduro ne aduro otese ka ni twam na pa Grofine yo dende tumrika koshia na ko pebito na eyepa doctor number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 Ewurade fie heba center Dr. Amankwa ne da no se wo bakuma se krono mbosie red park a ho na papa ne wo ena wie ye kan akwanya no aba ma wo onipa da se ne awutie me se yade a abetena wo so na wo je wo ho a enye no wo bewura Ewurade fie ho efie na efie oye dunsimia osi kwan kese ho a osoye abrefo enti se wanya hawo utim papa ndi aduro bewura utinim obeye mu adwuma ma ho atɔ enam yade bi tetew etwere yade nie moja bruso nie tafodo nie ose nie stroke aka ho atofom wuntirim twetwen anasisi yade bi agye waboso waye mrempam opa wo wonsabuo mu nye bewura Ewurade fie heba center na Dr. Amankwa amwawo ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 unya fresa homa wiya doctor ne bejeso ebra be mani wuye no
ebusuafo ne bre nkwadaa ni sika ma ade koyi sɛ won jiska ne mfa ma nkwadaa no epache o ma mfa amle me o mo de ble nkwala no o mbae na nkwala no obie no ba akopɛ na ono so se onye panyine no o se onye o mo de sɛn ne bae epache na hye envelope mu nti obi akwala mfa ne sans be ma wu a oba ne ebo na konhoma esi oba so na esi nkwadaa so ade nti no mo baaye no nkwadaa ne mum no mo de kɔhye wo mo nsɛm epache o minim na di ade na ka se me de mawale nti o mo eja mi nti ade sabre no aware ukuna wu foforo sabre na no asa aware papa ni wu ye be se 3 years ansa na o mo de se sika na ba o si papa ni wu ye no enu afekora mpo na aware na se ye die finhia nda kora wie papa ni wu ye borafe kora che ansa na mewale ye die finhia na wie mo tu mi kora firifie ho no afekora de o mo keka nsem gu manim ase se de nti o mo tu mi fie on me de mema bebe fie me so me fa mema bia me fie ebia ne se wose me kuna koto anwea kai me so kora anwea kai se ye tuntum se ye kokko minim ho hwe ensam o mo kan bia ye ntoro ensam o mo kan bia ye ntoro ade no o mo ba fie ho a oni o mo ntinyina se wo ma won kwan so o mra fie ho na me ka so mbebe bia na mini ho ba ko na me wo kwasi ada na me kuma ne ba ho na me ka chen se onko mo fa bibia me fie o ma me ye dan na bi ho te say akra yakopa drum ho ye pa atiefo na bi na ede na bi go heba mixture ene ne capsule so no aba no eyenu mienu na sa enu wei eyensuo ne topaye no hye ensuo ne ho e wa adaka krum enti so onya nsuo no a wanya topaye no na wodi nsuo no memmene topaye no a case cruise enamu yade a wo se wo ye very stubborn no watete wacha no na bi aduri ebe ye ho adwuma ma wo ene nana wabai tumunchine mamne metiefo ntie bi yo nana Krobea me dawasena machia watiefo no ahwefo ebia na enne ene obi di na fidi ato aya wotie me ne nana bi se nana Krobea kan he no ye ne yedi adura etu infection enamu yade bia doctor abudi a kirewo obu ho a na yade nde ye no kura no onim se enamu yade obu ho a ne nasi dwa no ne ho tete no ho ana no ho ye de se de emwa enenam ne widie mu no dina mpanyimfo no etu edin babaso ye wo babaso kennel eno na ma bema obema hi no ene ye wo babaso koto wo ho ana obema mu na aka pepe enti sa enam yade no ye wo mu ahodo bebre utie mi na ade wo ye do ye bodi se na bi no ba bi a wo bia ba bi a wo timi nka firi bia no bowura heba shop ana over the counter ba bi eton adura nipa nom enya nkwa bia no ukọ ha o se open na bi ye yimawa tia no topa ye ne hye ho ye duro no mienu fa topa ye nsuo no fa bi gu onum fa me ne topa ye no mienu anopa mienu anwumre enam yade bia fa na ye tufu se o tuti enam yade a oni o counterpart obi a oni ne guro empam ana woni di ahyiamu said ya warefo di bia no woni ne banum sa du no because of say e wo me ho a wo me yere ho bia bedi me ho enti ba akofo no ma obesa akofo afiri wo patra no ho enti ade etufu say mono ono ho kani enti ye obi a wo yere eye enan kura se wo mu nyina mo bia bi no se wo ye ne sa na se yade no ko na se obi ansa amfa amma park ne so a mu nyina mo bebo 90 minutes obi ne obenya problem bio se obema mu hihyew ensuo pie firi mu enso aso abegugu ho numbi oba enam yade ama wo menses ontumi ma eboaboa no mogasufi ne boaboa no ekofa yade kase abetena wo so obi wo ho kase won fra brosai no won frunko tet ayi aflo a uma no ayi kuri se o timi frunko a fa brosai na chena ontimi ebeye den yama na kuma eboni kai mire bia yade bia ko wu age se besra no oni apomden because of saying menses no na ntimi ma obu nani gu so ti akofa yade ahodo na abre no numbi onuma 10 years kra na menses ne ma ya no continuous obu ho anu ne numa onuma dura onum ba ko a o ma no akono ba ko ye numa duro sa num tuam mo se mo jasufie no eyi ebema o menses ne be drought ebe flow kama mo ba ko se ne da bi niema pa me ye firi mase no
aduro no nyankopɔn hyira nam sim eme etimi sraw opa awo enam yade atimi ama wo nyinsan entimi ma wakɔ awade pa enso so awo ma timi sraw one be ma ni nyina mo no maduro ni bi se be ma no nsuo kura ne nkwamwa no na wo fam a on maduro no 2 months no firi wo kɔ no wo be fafuru wo susu no mo de saa mo mi yenu hie ma wo be nyinsan nipa wo de nkwala no obi munya wo mo freme na bi ma nyinsan yo me so wo akwala no fa no to na bosi ada na bi baby saa nipa bebre na bi baby entimi sraw opa wo mo bonimre good oba pampan ewo wase bema no hia ontimi mfre obiom wase kwai ayekese bema no hia ade efre no sa atenka unhu bi da nom na bi ni bi na wankasa obo efini ne ma be yefiri wase enti wi aye kan se no se wonum bia baka tenu tonfo mo yabo na wonum bia na abo se menkasa kwa sure kasa me kasa no menkasa kwa enti atiefo pa utiemi a hwehwe aduro ni diane na nabi a ne de fra aduro no ba bi ato aduro ubowura ho a obenye bi ato sure oba ade a edin eya se oba be ma karisika abehu abusua braba ko de last no woka se ne hokani ori na nhia ene ode ware no oh na me se ene eye force bay ni watwa ne watwa se emunia maya obefa senya yentimagwa ne jiso de pepa fo tiate etimisraw so obi ko ware konkon we bi na se okwa bie so na se aduane na nyinya nana eyo ya rehosem pampa bone untimi ne oba ni hia wo hwe wo ba no na ho fe ni nipadua di si o da karisi ka ko ma abusua uko bie so ade na nyinya wo be se de abusua de akwa na wo ye niten te esa be ma no mere bia opia na ni nyi se obeba fi timi sraw payinfo se enkwaye de na twe akonwa enkwaye da be ma bo so kan nsa no hwe a o ka hwe wi a twe akonwa pini ho e se nkwa na de timi sraw oba mo himfie enja kwa hia ya kwa nkase de twe no kra se e ko seyim kwa hia no de konkwam tidi huni na be ma entimi ntra wo ho o be ma bi wo ho a o ka na yira waka no en yo de babo na yire de kafa bo no de be ma bi so wo ho a ye bo na yire kra obetwam because say wo se oni tema bi ama wo ba no because say okwa abonten a na ni gi abonten mom eche fie timisraw empamu kunu mapampa bo ne empamu kunu no maduro ni bi na wankasa bo say yes virgin na saba sure be ma no be cancel obehye bo akese na ni be gi wo himfie ho timisraw infection aduro no yaduro aye kan sei no unum bi a obekasa yedi atro be ma ensuo pie firi be mam ensansa gugu be ma ho okoba ako gise na awotwa ansa na obema atimi asore e infection moa edi unya ekun be ma no bi ade be chia no pa no na obema gina so wosi tent ne fe se obema ye be ma ne be ma o be ma ne di wotimi pem ekonanim timi na na de kan ozu hie timaka dese dua ba akoda so a engine nye ti be ma ware mienu ware miensa ware nan no yes enu mi hutima ka bi wo go so no am ko go so enu anso na guso na se yes me na asim o kan yi eno no o gina so ka ni gina so enu anso ti be ma ware ba ko a wo boa e ke se me na asim o engine e ti bi sraw gina wona so se be ma na ma wo yire aninye na anigye emrefie na da bi mi number no ma me mfa ma wono makasa ache na gi number na da bia be se o ko hu obi na nya ne number eye o yefa ti mi number na me di yedi djuma no eye 0549 99 92 53 0549 99 92 53 wafa number na wie no bia me ka me se de fidie ma me the whole day na me kasa lese ma duro nya enye se me kasa be tia wa bi na ufa na akoto aduro lese aduro no boa eno na animonyam hyenka Nyankopon tina na bi me de number na to mframam no tutumirika na ko ba bi eto aduro de ba bi bebre na aduro no bi wo de ba bi kakra ya na me soso ya na me ba mframam a me de to dwa no me timi fa bebre no edudwa because of say me time no isa
radio adwuma no ɛyɛ tot ni nyina yɛ kyɛ ne kakra nti baabi kakra no eba nam de to mframa mu sɛ hobby ben wa tumdika kotobi sɛ hobby men baabi a wotie mi firi bia no ko herbal shop ana over the counter na sɛ pharmacy biam ko na ko pebi eto so wo kumase ase ya wona ya otu nnuo no omo mtu nnuo no ukɔ PFA e wotafo ni road PFA pharmacy ukɔ a wo so open na bi ubenya bi ho ukɔ Apidank herbal wo muom ubenya na bi Misty herbal e wo muom ubenya na bi Korenak o Ashton Main Street ni so ubenya na bi Freddy Mens e wo KO kwa so open na bi Deni herbal the shop bi e wo kumase ni nipatem no Deni ukɔ ha wo so open na bi Coastal Pharmacy or Pampaso ukɔ ha wo so open na bi Bakwaifo ukɔ fojo ho ukɔ ha wo so open na bi Tepa Adumura ukɔ ha wo so open na bi ana Tepa Mr. Michael wo Mekom ne nchen wa Michael pharmacy ukɔ ha wo so open na bi wo goso akɔja heba goso jaheba ukɔ ha so open na bi goso Geomat pharmacy aha o kukuom kwa no so hwa utwa rana bato no edu oni ache kukuom kwa so no unsa be nkum so hwa Geomat oho ukɔ hwa so open na bi ena goso mem Rita heba ubenya bi ho Promise heba ewa adum ukɔ ho so a na bi no ebi ho Asafo ukɔ have May ubenya bi Obuase Smart heba ubenya bi Abuakwa Osis ubenya bi Sofola Itenatet heba ena Abrepo Junction Arms heba Tafo beto jasonda no wa top amazing ena Asokore Mampong M&K pharmacy Goy filling station no Goy filling station e wa Asokore Mampong kuma ka school ne nche no ko pharmacy kese na wo ho no ukɔ ho a ubenya bi wo ho nom atiefo Kumasi FM ene Adehye FM wo wa ahotwo ukɔ ho a bi wo ho New Adubiasi Mr. Obin drugstore ukɔ ho a benya bi wo ho New Adubiasi Auntie Ama drugstore ukɔ ho a ubenya bi wo ho Konongo Living Home Heba ukɔ ho a benya bi wo ho Ejuso Ampabame come for your healing Heba baby enuo bi wo no edoso na mentimi bi boni nyina bedi mre nti atiefo infection bi tete wo se oto na se honam ye se de nkukudwie ni na mo ho kekawo esuogu ho kekawo oba pampa bone bema nsuo firi bema mu ba ana se odwunso a emogya di akire sa wo ha we nyina waka hospital ya bodin a kire se typhoid e wo so a konum na nabi ni bi ekum typhoid moa na nabi number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 infection bia tete wo nam ya bia konum na nabi ni bi aso adansi chenchire ncha nkrofo di no wosu be di bi Krobea eja Nyankopon da wase menso me da ase ebru adofo nana bi no ankasa ene na wie mwate ne nkan awie wasori frɛ no sese ya 0549 99 92 53 onene nkasa na omoawo na ndamu yade de ya na afia pokria na se mo ode ba ye nimnie hwɛ de waye bie no eto de bia yen kan de oyeye no ne ye na ne ho ase ye nkyere ne buni aye na wiai nana kwadwo boaten dunja konfo ne ho nana waye bi bro nyai se ne o che nkokɔ emu enipam pimpim na wo che wo no mo ade Nyankopon hwa waye bi pa waye bi na wiei nana no monka ho na wo no momoa nana kwadwo boate dum jakonfo Nyankopon nya okese that's Hebrew Accra and Odomonic oh da by new site a very good afternoon to you Odomonic we are meda fet homeopathic clinic for nso ase ahenema kokoben wo Benjo Mass company no 18 mu junction ne so onom na di nurom ketenkete eye nipa ho adwuma no emfidie wa ha wo ma hyeda krem fidie free India no nipa se oba
ya cheke onipadua ni mu o yade bi e daw so no ya de adura kan ya na physiotherapy acupuncture ne massage kwan so o yaw ni nyina abekọ ya twi fifiri nipadua ni mu stroke yade obesoro ya nante wuntiri mu etwetwe obekọ esikyire yade emre yo wompam ana sesebe arthritis a etete wo enemu yade bi ana ni ho haw o se hawa Faith Homeopathic Clinic. Your number is 0244 583859 and 0275 969414. Abadi achiamye. Akra fanai. Yo akra me dase. Open ni kwadwo fosu ho. Oni ene ne kasa yi. Kwami akwasi fosu. Ai wakasa pa. Na nsem bi wo ho a yebehia ne senka wo yi ano wo abadwafo anim. Wo se papa wo he akwasi fosu. Kobro. Jacobu Kobro. Okay. Enti die wotie nka nkyere ne se ne nsem na ede. Ba bi wo ho a yehia nkyere mu. Ti ebehia no wo abadwafo anim. Na wonyi ano ne ehuna futu a yede be ma awrei. Se wontwa so a wotwa so. Se enso so abusuane nso ugyae a na wo mogyae. Ne nkasa ne kwa wiye no okeka biribi ejapade ye mfa nya hwe enti obefa a omfa ani ade na enso wansi ye amayen se wajai mu ade ama awura no ana se chinchini a wada sukutem enti nsem bi se bi wo ho a yebepese yebebu bisa no frize wo se ka nkrata nso nya ka awura ichire so no wo bus school bus ba ko afi private cars 2 wonso wo se anwa ka awura ikro wakasa no wanka anwa ka adin wo nti wo na obeka anwa ka se wone ne kunu na koton nti sansem we nyina ye nsem bi a ye nya anu ye no ye nti sem pipa ne se no wo ho nti e bi a no mu ntimi nton ka se no na e bi aka no wo ho if is a pipes no wo ba ne ho e bi kura na ka se ne kura ye kan wa se mi kura no nya da so jisi ho nti e ho no nyina ne ye nsem bi a ye bepese ye bete emunkyeremu ne ehuna futu a ye de ama awrai senso so wajai e de ama awrai dia onsi ni pise onua ba ne mfiri ho no omfama no na avedu hu se na sum adweno nti sansem we nti no ebema ye hia no na yensua de bi wa ha abusuafo se obia bibi se si na ye che ade na ye che bi mawo na se ompene so a entuso nsa de ya to din se e bia ye mawo dampo ba ko ompa mentuso nsa se utuso nsa wia e kire se wagye atum se untuso nsa na mempɛ penise dia na ya asɛm da ho enti e kire se asɛm no nsi bible e betu nsa gu asɛm bia so no e kire se asɛm no asi enti e kire wuntimi nsɔre meka bibia afoforo bia enti na bibia se esi e busa se utu so nsa o si ane dodo sai na utu so nsa o si ya maame miensa ene ya maame mane maako na me so baako ene me tu so nsa dia na ekoye se ugitum se wanyi antuma anka wantu so anka be ya twema mentwe se momo se mafa bidia ne me ntu nsa ne nyina na mepɛ na nka se no na nka kopem se abu ibesie no enti yenhye ne nso enka se han we da me ntu baako ne so nsa na akire makoka dia aka ho asem utu so nsa watu so nsa because said your kan nyame na aboa ena krata yi ba yi awura yi din ni mu se ye no kura se nka omo kokot ko bo krata eto so na awura yi din wo mu ena otim ya nka ba bi enu a odi asem we ko said aka no pe bi aka ho a nka obetumi anya haje ndiduro ba bi a me mfa amemfen eni ehu anyi bibi ntum wa bra yen akoma mu ne etiri mu no ye mpene so awura yi kire se ne kasa ye mu nyina kire se omo kan no na wo mpene so enzo otuzunza ti akire omo ba no so wanya de wo mpene krache no papa ne kasa no o so mama we na mpon nai omo ma ne na mpon nai omo ma ne baako mo ma ne nai ba e nkwada no de mi ensa ne se nkwada de ma mo bio mo ma no ya mo ankasa mo ma no omo de ma ma wo mo dan bi no so de we ya ji atum se wo so mama awura yi mi ensa o mama ne nai o mama ne nai ena o ma akwada baako no mienu ena we ma no ankasa so omo de we papa no ankasa no be ma no de omo de wo ma wo mo ana anu ntina me si ye hia nkyeremu bibiew ansa na de wo ho no yaka efiri sese awura yi obai no ye na japade nyina wie kura no ne wo ya enkwada ne de wo mo ka na japade no ena akwada baako bi aye baako edi ntina baako nya mienu na baako anya bi
baako nya baako enti ye che ne tutu de tutu ye ka kora we mu ne nesusa wo mu ne kene hia moa ebisa baako ne wo mu sabe no overs wakɔ n'anim kakra we nso wɔse no papa ni sabe no ze pieces P5 enti ye ka wo hia moa na ye nketewa no na awura yi ho ahi kakra so wo hwɛ ne nkasa ye bi ne ade no a eni sɛ de na usika no dodo na ye omo sɛ aware ntoso mienu no de abusua no ntaa nyintum so hono na so won so nanim ne nkasa ye mu yɛde ne kwa na ketewa yi ene di na chire enti wo papa yi sa abren ko sɛ mu sɛ awura yi na so la show de obeka oyi na firi hɔ kra no amoya mane wa abra wo sɛ na wunua ka ho ɛna mu nyina de ne ba kumase di sɛ wo ka asɛm wei ne sɛ ye no korɛ sɛ awura yi ene wunua ba ko na de ne ka ho ba ya ɛyɛ nyankopɔn anim de na wayɛ enti saa opani ofosu yi ye sɛ hia no nsɛm busa ba ko mienu na sɛ saa na teɛ on kwa na ɔka saa sɛ wɔne ne mienu na si ye sɛ otie ne nkasa ne mu a wɔsi ne sika wɔ saa dan ne mu den ɔmɛhwɛ nyame anim no ɔnkyerem sɛ wom na wɔsi etu afena awura yi fo sɛ deɛ wanya no fa yɛ no anyankopɔn mede na yɛ mra pa yɛ betu no fo enti yɛ hia ne nsɛm kyerɛ mu bi na saa bre yi a yɛ ka yɛ nwie ne deɛ onua ba no ma wo si fie hɔ no mo nkɔ yɛ hwe kɔpem sɛ yɛ bɛka asɛm ne bɛwie ɛyɛ ne deɛ ano akɔto ne nua ba ne yɛfrɛ ne sɛ akua part efiri na ɛkɔ efie no yɛnka ho asɛm nwie mensi hɔ wo awade no ko bi senka ekoye a nkanye onua be made a wawu agya ne yere ɛhɔ na wo ba be prise wo betim ayi ɛdan ɛpono no akɔ akɔdam ɛdinti ɛna fomunti ɛno antumi amfa mpepa ho sɛ nsifi hɔ kosi sa asɛm no yɛbɛka awie ne ahu sɛ ne yɛde bɛto enti awura ko akoma to yɛm aba hayi ebetwa yɛbɛhunu baabi abɔdeɛ yɛde ne hono no bɛto sɛ bɛyɛ akyi nkotwoku wɔ gɔta bi yɛm wate mawie o hyiakrachi wakyire ɛnɛ ya Bolivia Enterprise fo nyankopɔn nhyira mo sɛ oba Sofolai alignment a yɛne multi home di adimhwɛ future life nuane no ɛna yɛde sa yadeɛ ahoɔdenu ahyɛ mu ma tontwom bra bɛkyerɛ o yadeɛ mu yɛma waduane kodi na nsa wo yadeɛ simple yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 nyame wɔ hɔ hebafoɔ basa heba capsules no mepacho so nya bi nonom na infections bi na etete wa ɛkɔ wayɛ mmerɛ wɔ mpam untumi nyina so yie wo cholesterol wɔ soro yɛfunu yadeɛ bi haw wo nsabuo mu nyɛ ana sɛbesɛbe wuduru sini animu ani 2 minutes na abɛsɛ kɔ koko etumi pai na ho kyerɛw pɛ basa heba capsules so bi na wo nonom a ɛbɛma asomdua bafie yɛwɔ basa heba ointment ɛno de akwadaa no wode srasra na asabra ntosi ahoɔhye asram ne pampers rashes ɛkorɔ ne saa yam ne adeɛ no ebi ntɔ akwadaa ne ho wo panyini wode srasra ma nipadua ne tɔso eyi wɔ sɛ yɛ ne nyinaa firi hɔ honam kankan bɛkɔ na ntamu apropro nipadua mu yaw ne nyinaa bɛkɔ basa heba ointment ɛbɛyɛ ne nyinaa ma wo baabi ɛto no bi akɔ abɛgya bi frɛ doctor ɛwɔ 0244 267725 adafo ne adehye ena wia yi mede musi ha mede de Krobea nana Yaw Asante jata nunie jata ba inji room na chihye adwumadie no kwadwomo emos chei omonso boaye e de ekọ internet ne so ma munyamo ehweye sa abre de ya sore so Dr. Cash odi dwabrim ena eba yada mo ase asori epro